na ba na wasa tabiri sika de kwakohwe ekoba ne sa watwa nkoso vitamin kanonne no wadwaman so a enwanu ahodo ahyemu ma eboa mpanyin boa nkwada unya bi na wono no ma beboa pa wo mo na ahodo na wadwaman so soya milk drink ne wo ho vitamin choco we no amagana cocoa pa ena mpanyimfo atwemu aduanu no na ode aye vitamin banana wo ho vitamin strawberry ni nyina aduanu no wom calcium omega 3 6 protein kakra akwada no numbi a eboa no ma ne we de ye fa bi na adwene mo osua de wo hunu esan se caffeine sem bi anim ntino akokora onso betumi ano numbi aboa mo apomuden ho nsem nyina aye kama John antwibu osiako wona so nsem no so na kwadwa apia kwamaje ni boaten eja samenuba besima kapia kubi papilo wonum nyina ta akire ejataba na tifidi na chie ne ahodo nyina obeboa mo anya biatie kwadwomo Facebook no so wode atomfo nyina ahodo any pictures ni nyina wono anni ya kire ya wiei mo somfo abrewaba kofitwumasi Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi na asem na busua enya ba yebu nkompo na yakopie mu asokore mampon kropon no mu na sabu nzongo nyenyenyenyenyenyenyan asokore mampon kropon badwa no ene mpanimfu a wonom anahwe bambon semso ewo kropon ni mu aka mo ho abom wonom kyerese nipa num bi aye fomfafo wafa kwati kwan ya masase bi eda ho no mo waba betena so wa bra wonu tumi kreta bi a na saabia ya ye kan kambola Otec 1029Fm chiri pe bola yi amane boni chire mu se awo ho no mo emfinhia bebrebe nie eno na nipa num bi afa bro nya ho no ma we crackers abehye ho no na ne omudada setena na omubra omobono ho no mo a na ebe se na wotwe di konimienu so na bebeto odwa se sikasem ho menteme ho ase bi sore won potem ho nam so makrachi bi wa fam ahwere ne nkwa ma koya yare ho sempa sa asem ni si ye ani na bi na ese hunu se ba kon so aba beto na nanom on se do ho nom ne no mom de obi nim de nam so a ono so efiri mu na kokoba ni se ye na asokore mampon kropon badwa ne betu dwa ade hye wo sa asase so nyina be ka kire o mo se obi a mpa ba bi no mfa checherekete na go wono je o masase na sa akokobo ne ba ye no ebi ya asomre sa breka se osom ne ma ebi nso eya adwene se o meto ho ma hwede be firi mu aba na no na mpanyimfo ba mu enura ne excavator nyasem keto hinhim containers ahodo wooden structures no ntabodan no bubu ni nyina bigui na ne dan so aba beto adwumadie no so na wono mo to adwumadie ni so no besima kapia kubi papilo wone coordinating director Emma Sokore mampon kropon badwa no owura Isaac Kwame Elima ebon koma na obusa ne se dwumadie ya mudie ye tan hu bi mo bepa mo mo obon sasase ne da ho no ma san ba betena so enti saade amu ye munyi ni sebire bi beso ama o ma san ba beji asase na boso panyini ne kire sasase ne da ho no ma ye ka ho asem no Otec 1029Fm de kakra wom me komfo de kakra wom ana fezuria enti so mudi sa dwumade awie no ma ahweso mbe ye bibi asase ne so de a ene asokore mompon kropon badwa ne kire se wono mo ankasa ebeba no ma be bibi ho no mo Baby, Jina, ye baby, you mean say, in someone a cost of the last one, a cost were my 2 son and more. I'm saying, you book will be with her. Tiabana son, and my assembly member for the area. My honorable MC, Asoti, an emergency news meeting was convened. Until a call could do home to town on the decision you're taking in and said, a higher baby at time be a criminal, so no, Hannah will be able to. Until first of all, the year and say, your first stakeholders meeting, the BIA way, you were part I am a comdia, parts you will take FM, and a part to Zuria FM. And you know when you share my mom who said, ain't me, my Hano, and yet to say, Nimuno, it's your perceived demolition. To quickly know, assembly no issue communicate. Press house is a war, your fans saying, within your mainstream has said, your mom also. In fact, you said I am monitoring. Anytime you have a baby, I know who's still as a man for Romunia who was said, be free. And Tiana, honorable MC, any union Ebaha, the Bahani who's still a man for your prepare, be free. And my call in a mama information department. Every announcement said, I didn't know Namia Duma, the Basson.
nti anopa be 9 o'clock na eba wo hwe de ekoso yi a em say bubu be pi edwuma na ntimi anwie nti ye betumi aye bia na ebe ye ade chen ebe sa aba ya abotia so key stakeholders here bo modin eye mekom Otec and Zuria FM yamon matia say edwedi aye di omuwi amumra asase so no mayo madwuma so many bibia ya yankasa de be ne say ye beje ho na amanfo a unauthorized parking amanfo ne yekrom no why beje oka bia de be ba ha say say be ya obetua bibia ma assembly no ye be continue until say omo aye landowners no baka say sisi ande omo bibia o asase so ne ja am ti de be say kan ti nya de obi abeni opportunity say ye bubu ha free ha mo bi asa aba Ebusuafo nipa ye training kan ye coordinating director ma asokorema mponkropon badwa no ran Isaac Kwame Elima nkomoboyi wone Besma Kapia Kubi Papilo ana ediye na ye koye nimu no International Justice Mission omu dwumadie ne se nipa num bia ye fakoti kwan na ya ton no obi nso ho no mo ane ya dada no ne de no fi oman bi so akọ oman fufurum ye de okoye adwuma we obekọ akodu na chese asem no adane kura na enra de twa mu yeda wiase nyina yesi wono ode kasati asa ada no eno na aka hu bi abibiri matoye hanomo panina wono na hwe omu dwumadi ahodo nyina so eye nita budu wode nsama ahodo atudwa na wo srese Ghana hanom wona wo hwese mmara ne beye adwuma bi tisa posifo court kwadubo for social welfare for omu nyina nka omu hummom na asem bi sise ye nhwehwemu ahodo esefata no no matumi ayede afa ho efrise 2025 ebesi ni twamu ya enipa enkrofo do mo fa kwati kwan so bepie mu o manga na mo yetimi tu o mo so saje wo mo firi se nipa bonfo insemu no na ye 1200 na chese ekosoro pa enu ntina ma media de sreto mpanimfo ani mu se wonka wo hummom asem bi se yisi ahwehwemu ahodo esefata no entimi nkoso se na ebe ya de hye nkwa e de firi sa de na ekoso no emu. The enactment of the Human Trafficking Act 2005 Act 694. 20 years ago, and this year is 21 years, Ghana took a bold stand against modern day slavery by passing this landmark legislation. Our nation declared that every human life has dignity, every child deserves protection, and every trafficker will be held accountable. What is possible when governments, law enforcement agencies, development partners, civil society organizations, and communities unite behind common purpose? The country's legal framework has evolved through amendments and supporting regulations to respond to increasingly sophisticated forms of trafficking. Yet, legislation alone cannot eliminate this crime. Victims rescued has increased steadily over the period. For nipa training kan director of West Africa programs ma International Justice Mission Anita Budu na saa asemi na aka ho bi na CID panimpa woda wo ma no omanyum Lydia Donko wono so den sama hodo tudwa no kire se Ghana Post Sadom no o map no so saa nsemo a yedi hu komoyi human trafficking yi 127 cases ana ba wo mo apono so a sebre ya ye kase cases ne mudunkuno eko court eka hu bi ma emu nipa enwotwe wonom ewa afiase mprempren ya ye kase ya wonom esom amagana ebusanfo ye to so Otec 102.9 Asem Beba Dabi kase ye bopono no eso na ye hie yi na ye kontobro so no ewo atwemamponua mansini no mu na de hye wo ho no mo kire se bere kakire ni uma se tena mu aye den edi amom ni nyina ne se ensamso bi a eno da esuo ofe so ya wono mu di twa ko naja miaya hodo bi o betumi akonyina sa atwene ya eso no monam na bere kakire ni atwiro no adwira gum entiamo mu dwumadi ahodo nyina wode asi ontumi ntoa so no ye bibia na nsuo nya tokora de a na asem na yekase wo maka ho asem a emaka enti sabre kase de wo mu guso a wo mo srem panimfo betumi aboa wonom na obetaba be siesie twene na aboa mo dwumadi ahodo no ma nyina bekoso yie ede ama mo fi se asanso be ye wu fidie na ama mo a edi hu
kese na aba beto omo so enti ade sere ana ade hye wa atwoma mpunua entobro so titiru esre mpanimfo oka bi wo mu se wonhwe no mamresiesie twiro no fama wo mo sene ebe na wo makoni abadie ho nsem ebe totenda mo mo we no na nankansa wo hono mo anka obuabu ansem ahodo de amaye nanso na homa no entom tisi ensaka na ne asi mprempren ya ma ade hye ani abede ye no ye de ne beba homa no sene nchirimu ahodo ewo mu no wo de aba besom yen ye to ansem ne so abusuafo ye monwura mu na apostle Safo Kantanka wanya ne ba bi kurei ewo ni de obewo na kira asem ensem ni ye bebre emanu mu na yenimsha ye ni koso eye na awotwe ko ana bapanyini enka ne do mekwa benyam rahye bedwani adwoa Safo Kantanka ene onedi ene mu panya asem ketu ayi ni yono na awotwe mu a ene omodi asi ho no mo na ye ka ni sei aduan na kotoko royal family ye no wa asumnya honom en apostle Dr. Safo Kantanka wo firi abusua na bo awura mu okoto akwa tumi krata da ba beton hyehyɛ ya nipa no bi ye sɛ wo de ye awi no da ba beto so sɛ eni kwan sɛ ayi ni ba sonso mprempren ya ye kasa yi enu ada na osase gidi a enya asem ketu ho nsem aye bebre na eno na aka ho bi na dai ye da sɔre ye mpanimfo a wonom na da Kristo asafo asɔre na no wɔnema babɔnten ye wo ka ne sɛ Apostle Dr. Safo Kantanka na yi a ekoso no asafo no wo munim ho hwe asafo no twi wo ho firi mu enti so obi kote se obi ko hu se ayi obi koso efa Apostle Dr. Safo Kantanka ho a asafo awote ye Kristo asafo no wonom enim ho hwe abusafo ye nto ansem ne so na enafia dai ukopie mu ewo yendi a yesi hene eni Egbewa Palace enim sesa akonwa ya na ena wote so na yenim se 2002 ena sabre ya na Yakubu adani ya otoso mienu nipa bonfo bigi ne nkwa firi ni se firi ho no mo ba ne de akoya twema mentwe ahensem ho menteme ho ase da bia na adane mabo a aye bibio ho nti akonwa no adampan a na ene da ye kasai amamre ni amane kwaso mpanifo ye nhyehyɛ ya wosi hene ewo ho pampakuya na ono ana ba betina konwa so na dwumadie no sanya hensem ho menteme ho ase wonpotam ho no munti asumdua yi ni ho no munti mpanifo de hyehyɛ ahodo na agu apono so a wono ma yire bambo mu nsem den sanya be na dwumadie no betumi akoso toten wano na eno na aka hu bi na Deputy Northern Regional Crime Officer ASP Richard Akume waden sama hodo atudwa wo kire se mprempren ya yekase o ma Ghana post satom no mrantia kintina nwam aha 9 400 ana wonum do ma ba begum potam honum a wo ba behwa aboban ama dwumadie no akoso wano otumi asihine no wa bra boni bia ensie entu o kire se ebi behye police ntade am ye hu se police ni negina hoyi ebi nso behye ntade bia unhu se o ye police ni fi atade ye ne ye de bia na hye no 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 nso ne nam akwan ahodo e ba bewura mu ewo yendi bia ya dwumadie ne koso no wono mbehwesa posifo begina boban ebio akwantempon ahodo a eba yendi kronim se free tamale ne eba se free saboba na eba aposifo begina na ka bia nam kwan so no wo mahwa hunu se nipa bonfo bia ne mu a omma meha dwumadie ne omudie no asumdwie eno da nchen a motorbikes ahodo o mayi ni nyina na dai o mabom kokos mo bia fa motorbike emfa sa kwan no so kwan bia e Bagbewa Palace wo kwan bia ewura mu oyendi moto bia ni ho kwan ya wono ma yire bambo mu nsem den ehwe ni mu se pampakuya na enei ahinsi edwumadie no ebetumi abaso bibia emma metoatoa wonom abusiafo yenkɔ wie nsem nan ene Spain abrochimanu mu na Spain abrochimano wonna wo boban ewo honom sabre kasum dwumadie no aye den na diama wonom amane bone kire se Spain ene Morocco man no hye so se bia nka Ghana ye ni Togo ye hye so honom no ane nipa pem bro be se empim yeludu kompem yensa wonom abo awuram ama de obedware nsuo mu odware owuram akɔ Spain man mu woma wo mu gina fence wo gate ano ebu awuramu wo mu nsu bu awuramu
ya enya asem ke 20 police fe wo honom ne de wo ma bunkama fo mo so a wo mu wura mu Spain na wo manya kwa wura mu no enya Spain nyankwada no mu di ewura mu saa obi nim de asi wo Morocco man mu na we amane bone chese nya Morocco man ne manko ana etu saa na mo abibere mu hanom nyina amaya hodo mu nipa ka ho bi ana wo mu nyina ba wura mu a wo pese wo fa Morocco ho no de wura mu ewo Spain no kokobo wo mo ho adwa wo honom a eno ho nsem aye bebere wo Spain abonte so ase ebere kasei asiraku dam no post sadom no wo madwuma ye mo den te kokko wi ase na wo se wo ma wo mawura mu no ye pe ba bi mi wo motena na nkomodi ahodo okoso na akire mpanimfo hunu kwan pa wo de safo no nyina ebefa so ewie mpanimfo aka to ho wo se kwan tintin bia aboboa no ana ekokko wie enti sade tieno no ye de ensem no ebesi wa ha na abusuafo demolition exercise ekoso wa asanwase hanom no sisi ye kase uduru stadium a enya asem ketua Kinzuba Kumasi Kropon badwa no panyina wo no aneda no ebi koso wo honom containers ahodo a Baba Yara Sports Stadium no etwa ho ahia nyina mpanimfo yini nyina ede afiri honom tanwumre ene so ho nsema ahodo nyina ede beba na ye de abesomo semfo panyini eye John Ntwibu asi akon ne sonso ema ne ye krogen se clear parking so besma kapia kubi papilo wana bebo mechidom jataba ene ahodo ni nyina wo boy ema wunya bitie ye kwadwomo Facebook videos ni pictures ni nyina wono ane yi kire wo apesema kania mesom wo wie yi abrewaba kofitwumasi senior Michael nyansafo producer abusiafo on na de metu mu o Facebook ni ma unya me hwe me tie me ni videos ahodo nyina kwadwomo adwuma no akwadia ye be de ye mo kwagedi ye da ase tiefo gyina hwe ma mo ni tie sabre de sore Krobea na Yaw Asante ni abadwafo tena ase ma Asem Beba Dabi dwumadi na ankasa atoaso apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Drona. And say, I'm the same wife, you testy positive. I am no says a cool malaria morning, yina. I'm yina negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? I was a immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, to malaria and asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quadaw in Fidu Nunca, or pharmacist in her bar shop. FDA aje Jodin Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to making kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabo akora de ajajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na kire wo nwoma bia. O wo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. Every basic 1, equals basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS and naka enso am approval enti obata bia nkoto bi mane ba na se we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de wo teboa no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko putuaja station hwa enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to malaria and asekura. Sweet darling.
my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pi ni menti ase me do. Tie, Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin hia mi ye. Otec 1029Fm. Efie ma no mpafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer ma je drone di pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba so etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDAG edweden krato ya. Nansei mi amidi ho adanse pa se made huna kofam. Ade ban mio ewo akiro mi woni ye papa. Asa de ebo asi mani so. Mani ne so ye wisi. Eso ye mikusu. Mani pronsio efemfeme ewo me. Ensem sei na wo kandia. Ehia pa se Dr. Reni be show. Bra by Grace Eye Clinic. Mayemfe fidie hwe wani no so. Enkosi wani na chi. Nyehwe se de nyoma sitie. By Grace Hospital esanso obia yehwe asomo ehwinimu ene eminimu mehwe ENT clinic eti mu amota kwan mu minimu ana wasum tai kekau ne sentu de nyoma hodo awrewra wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hodo awrewra wasum no Mr. Jai ne bra ma ENT for ehwe wasum ne famawo da ben na hunu dentist emo hwe wanu mu ma wo ukaso bi ho no kokọ na chi bra me nye scaling and polishing wanu mu nye hwam kama wo se ne so abua bra me hwe ye de bi besi so ma ye fe anampo etu a yebesi foforo de amawo kaka bi jejo ewo se yetu a yebetu enwema amaka nyina opesi ebefie behwe wo a yebeba by Grace Hospital so okumase breman eben DVL office no bibia ni amienkasa 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nana yo asante Asem Beba Dabi yo akakuna bete onua ori abe akusie ati quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adani mo buhura ayeye ne na hyenkam ise nyuma obia ni nyuma ne doso nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma wonyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omoye modwuma wo mu nyina da papa mo won ahode ne omodia ene si ame no kasa no bai enkwa na wode ama no wode asem ye wo so wodi a sene ya metinya tia to obra ne ho hwidi pataya tede na ade ache na ade aso bi ebi so wo mo so na ni asem wa edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tuturo anso omo pa ba mo da so busua ye waduma papa we die ne kense we kan sha ayi ni na ase nkan bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyi nkire ye duma ni tumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e futu sema ye ne ya ne ya ne kire ko mo gu ye ni ma se nyesa no mo tie o mo ka se duma no mo ye no mbra wo mo mu obi ani mo ase ne mo ye yo kaka ye ne ya no mo papa nka wo mo fi sa bre do hwiri kopum bra odu obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya o mbe sisi na bibia to ye no awade wa ho odin tumi no ense wo manya kokudu enfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen I just say among for Krobea. Oma futri usum say. Say ye be pese ye be frewo yere ya one ne wo wa ena baba no e wo fia ha obepe impe le no le dia kushina no ne ontu tunanu ontu mate se oso obetu ama wacho mate okay I'm not miswanya holding okay mate any das Krobea
me so ma yena de ma odi na busua oboso ho akire mo kama man ho ba se from any otrimo den ne mitrimu na den mitrimu nya den me wa memia ohun se me kwa odi se me nipa bonini but o ben me a na ba hu se me suba sitie 1 me mpasisie 2 me mpenkwasi asem 3 me mpo bi yere 4 wade da ha me famisa ngoka mpo bi bia de mom o mo wani etre wani nton de a me so mo hu se ewia se ton kan da kona ejimako enti amanfo a ema wono mo ano tra amanfo no tumi pa adi e de ye won yes enti se si a wo so nua ba ne we oguo he mikrom adenti no oguo na me mama na dem vemianza aha mi dadam 3 years so na 6 years otabs ni 2 wo dadam fie miensa so na 6 se si a no ono de na aye no se sa ogudam ontimi nante ogudam ontimi nante na wa wunua ba nso no aye ne se aye mo Asem Beba Dabi na me do ye mesale ye baba mama si emfa boni ntua boni ka papa kai Psalm 109 verse 1 to 13 o se de David bompa ye tia na tamfo David kan se na tamfo kura owu a ne yire kura ba wale ne yire ye obegya no mani nye kuru kura ngwale ne manya se sabo ane ko bofo u framani me na dem na didi masa papa nyu habore nya hwe misira ye nko yedim nti wa ye ne den ogudam nti obeda asore 6 years obe sorry influence achi one ne ka sisi a one ne ka papa ne fine pa o ta me ho pa no ye mi o sab maka kire sa o ma me dadam so o na dadam 6 years waka kire no na misiro no bibi se si a bi wo ha ye de sekan to adaka mbu a ye de nkosua ebi nso so e de niam bi ye awudie ehihye mu se be ya ne sama ne be ye ba heart mo ye amamre ne amane bi sa me pa twa no ma be sa no ma be mo ye den me ko to aseka amam yenu ena me to kotokure ba ko na me de kosua ka ho enti be na wotwe mienu ni akora na maami isi niema wo pagya de mo na me be ne gina nanim ena wadwa ne sum se soroku ache no soroku ache bai amen no ono amaami ana abe ma na ma abe mo ane maami no so wona ye se wo mo kwato funu na ntwe na ne ba ne nwa asasaduro nti wadika kwa maami ne so na wo ye den na ateye eja sami anam de ma ade echini sami se akwa na matete na maboka na watimi awu a abusuan so ntimi ameka bibia ankyere me de ene me so me ka se me firifie ho me so matoto awuram no na de besiensi se saman na sore wa sore na ne ye jakra che na jai masaman ne ne dwuma eya me ya me pese wo mo timi hu se me ba na wanya ayammoa se ayammoa akura no wo ye na obi ku na ya saman de se de wo ye na dwuma na so pese obi a atiefo ne police fo obi atimi tie bie sa asam na ye me ya enti se si a wo so nua ba ne we oguo he mikrom adenti no oguo na me mama na dem vemianza ansa kodo adakwa ne yentimi mfa wontum yentimi mfa wontum sei enti ye mo de netenam ene ye de na twene ye enti me ko no ho ka chensa adadoa se wuwu ye mani obi amoa me 1000 wuwu ye so kwa koye atofu eyeka mia na masode makoye wadaka ulezi we bibia enti me de makoto sekai ma mienu kosua mienu enipa wo kun wo me de na me mpo wo na wo ya so de free me nchai eti se nipa wo kun so bi so de kun de koto ba ma ne dem dia man sankyere ne no enadi kasagoha eti me ne kasa asa na me de sika na ma no na wa so sika de uhunu wo wani me gina ho eduma gina ho nyina bi de kura adwane sa wo so sika ma sika no entwere ya ma hu se ne buonie no se bi ato no fa asira na atensede no ebuo ni bedi esoro no buma asafo sika ni wo so sika ni mu se na sika ni emienu sika ya mienu ni mienu nyina de shebo nkum me de ba akoto ne so ana me de kosua nso kura ba ko na ni fan de na ase wonyine ya sa na wasanda machi na ase blog na ma ne sana nti endi antimi anso na bonkum de timi so sika wo so mo pa ana ade sika wo de wani hu se wa so na ni me jira ho se me ebra ba sa no me na kwa na je se kwa ba hye ma me ma ye dai makasa ena me se da bi mintimi nya sa adwuma no eti ade ne ba no ena me sori firi ho no mo na ni picture ya de aba he ya ena ne ade atwene adaka no etire no eso
enti bra ya bobran Otec 1029 FM. Choma ne no na ogina picture ne ho enti ade aka se wo bewura me ma ye dai ma kan nipa wo ye dai na se da bi wo kan fra wo munyi me kan wo munyi tibitimi nya adwuma no tibiji bum na nkopɛ se kan no eto ya me de me baaye enti ode se kan no baaye no ode ma no na hu se wasom wo so mu kua me koto nanim ile Jatabiribo Yai odoman kuma nyame ayeye enka wudin enawia yi odoman kuma nyame enase enkanfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no arofo ne ade hye awia yi yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho nso ye hiehyia emfamra Otec 102.9 FM sunie awiei yasenhia bieu ebre na wiedu ye de Asem Beba Dabi dwumadie no na eba abesom na dwumadie a ye die da biara da wa afidie yi so yese ye de suade yese ye de kire ye ho nso ade no nti na awiei a ye hia yi nokre adofo ne ade hye moma yense ye ho se ye ba besuade ebre kro na mu ne ye be kire ye ho nso ade ewe afidikasie yi so na wie yi hyiamu a yedie yi eya no akai ahye ne nso se yesu ade kire ye ho ade no na ye famu aba ehunu nioma a ekoso ewo na wiase ene kwampa ye befa so a ye betutu ya namon na wie yi ye kan ye live e won tentan ne so wada mebru se wo join ne ye ne a eya ahye ma wuni anum nya ade suane ade kire dwumadie bintie
ma wonom enya bi nsonhwe ebre kro na mu na wie wadwenkyere bi a wo no wo de betum ewe yen comment section ho ama yen ye be kan no live ewe afidie yi so e de amawo ene ye wo enuanom wa ama hodo so a onom nso monitor yen show yi Be Love Radio for Spain ene wie nyankopon hira won onye won kese omoa won na ontutu onom anamo enso mfansi ene ye wo GN Radio for se wokọ United Kingdom manimu a GN Radio for wo ho ye wo Patmak Radio for ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Breni Radio ene ye wo Sahara Radio onum nyina nso wo UK manimu awiei onum abo ademu abiebiem dwumadie no etwagu ene Kings Radio ene ni TV nso wo France Paris to be precise hono onum nso tie yen daache Hima Radio wo Denmark Rakus FM wo Belgium ena Sky FM wo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu onum nso abade mu abiemu a dwumadie no etwagu awie mo somfo Krobea Nana Yaw Asante apesema kanana ofre me saa meje oso semiyura ena oji amanie Krobea jata maje medwa awie ye ba besom ye de adesuane ade kire dwumadie no na eba sebe wiase ye kwa ye be eni o ma enam ye bebre ye ebi ye wudie eka wiase a ye tibi ho ebi ye sisie ode nadwene ode besisiu no asan ka se me ye fast eya kai wa we ye fast obi nso ye hurry up se we ye faster obi ye hurry up wa hwe yi a wo fastness ta wo ye no obi de ne sa hurry upness no ode be beatiu na wa twe di wanim enti adofo awie ye hia oba de ya chia me akra aba ye ja akra awie ye hia ye ja enenso ye efiada July boso ne twatu o sir last day of the month July boso men so no ni de twatu wa afi mu enene ye say afi ya chemu mienu ama baako asisi baako de okọ na di dudu che ne o ye nim emu awiram ensam so asisi o wo hwede abetwam ya ededom ko sa ededom ko den so awurade nyankopon ne ye boafo no ne ye boafo enenso ye hia ye ba beso ya kamu bia o de beso o de pesa de amaye o de be me why not say ka ebi ho na nka osi enya no bosumi edi nkan na ama bosumi etosumi enu na ama saa na enso kura ye mai enti efiri nwotwe ko no o de ba be ka ho amra ye double ode beba sa no ode ba ne double nyankopon de retiri mu nya di yo na wo ma odi si wo mo so na wo so wo mo de ba ehoni asem no nyankopon aye ni nyina ewie nyankopon ansa na wo ma de enche no na wo seti bibia ma de obedie ne ya obenya ni nyina da wanim na ya ne ko sinkrofo bi so de ode beba no ni asem no ana nyankopon so ana so de ya won ka ho hwe de ode ama no so won fa ma ye na no aye di wo ya na ya na ka ko se ya wo Kennedy ko ka wo fa mo ma de ma fa ka se fa ma we na enso won ka hwe ya nko mo abotre ne de no nko ade ya na ka mi ni no to mi ntimi nka oni ni nya adwen zo ntimi nka jedu ba bi a kenya ko fo ye nya ga ba bi wa ka kiya so ya be kire ya adwen ka kro oni hwan kwa ka ntimi kanya sa ga du ba bi a kiya so ya be susu bibi kakra ama no ze eja we de be tumi a ka ye ni sei ma ye ne pepper e na enye ho ya na nipa bi kasa o se ne pe na enye ho da bi ne pe no Job no o ka awurade pe ne pe na enye ho ne pe na eye ho no ebi ne se bonsam call ne nchen nyankopon pe na so no okoka se fa wako Job mame o se me de na ma ho na emom na komade mfa wonsan se wo hu se ne ete enti se wo bom pa ya eya apre ne pepa epe a eye papa no eno no ma ne nye ho ewo wabrabo mma wo epe no o ka epe no a wa generalize no emu nsem ye bebre ne pe enye ho ne ye ni nsusu ye ene ne nhihye ye a wa hyehye ne nhihye ye no ebi ni se ebi a obanyare
ebi ni sɛ wankasa wonyare ebi ni sɛ bi a wommoka ebi ni sɛ bi a wonyeska ebi ni sɛ bi a obi nhyada meyɛ wadɔyɛ kakraka bi enti sɛ wo pre na wo pepepa na ɛwɔ ne nhyehyɛ ni mu no a ya de boa wo hunu paye no say everything na double na fi say o how na ba double na fi say everything na dey you see everything double ayi so ye ten o how ne so ye ten na me so da ye na obi abechi esikasi ye fam kodidi awie sa obo na hu nipa ko tebi kanka me boni din we dia wa hu nipa idie say ya bruchiro say ye gano ebetumi aye be nya nwanwa ende mfa ebetumi asi senya so da ye de taaka o de me enhwe de ye nhwe de da ye ne be fa ne so nti wa wutie ye na ka o de ya na yo to akrade na me kire se ye nipa no de si ayeka se nipa bi wo anya me de ade ni si ni so na se be ye be ba na me ka se onka na koma obi tie ye na se eye wono a ohu se si asa aka na koma eye wono a ohu se yo ohu se wono a ko nya gopon mo obi edi e so nya gopon ni sira kese na ebre nipa no genti obo kasa se Zaragoza ni no o se busu mi nya wie ye na so ye 31st Daniel J. Okay. Daniel J. Yeah, se be kan na. We obi ara chese ye wa. Because ye mo obi edi. What you say? Your boy can you. Have say de bia odi nyame hira no. No nam kwa hodo bebre so. E na hira nipa. Powerful. Enti enya nwanwa sai bi kura wo a wutie na ye wa. Powerful. Na jifa ji wo hira. Very good. E ya ba me what to say. Good. Ye de nyame ase. Enen so ya san hia. Ewi ase yese se wo da nyame a ade nyina adibwa yesa wie pa enen so ya san hia ya ba besom ewi ma menchia adokotafo eni anesefo a ewo Askwa Children's Hospital ma menchia wo no mo na memo wo no mo abaso sure ono mo nso obadwuma ene Askwa Children's Hospital emu adwuma yefo nyina and every a very good afternoon to you. And ya kwama micha post ni we so ewo ofori kurum your friend say friend Mavis upon Mensa na mencha na nanso legal aid atobo ye nchi a Mavis upon Mensa nwie wo kwachia na ye den topo ba ni machele ye obese o pre wo hododo Mavis upon Mensa oye wadwuma ewo ofori kurum police station charge officer charge officer na wie na Krobea me ankasa enchia we ma Jeffrey Jakwa amensem akura me chera wo jiru Dabi ma Jeffrey wonsem ayo me do ko what do me ko e do be fi ko cheme kwa ma yo boni ana me mo hu no adwomboni abatu kwa nyene sa ho Dabi hwe se enfame nko Dabi enfame onfa yonko he wo ma yemfo o ma nyonko eye posifo madam Mavis was o yonko me for police ni nyonko da asem we ya American police for na ankasa nim police ni so ofa na nyonko a ade bia esese ye che wo ho madam fo ni oba ade che am we police ni obeyi na ni ahyeja kwa am miawo sa o dia wo shi na nim tipa o dia wo madam Mavis police for wanya sa wanyesa any tsadia Mavis upon Mensa ewie mamo ha magenchia na chiao why yangopo israel ewie adofo ma bedwafo no ate wonka no ye ba besom ene ensem wo ho sebe ensem no bi wo ho no mo a ode waso tia ya na akase obehwemu aba obefa adwombone obeboni di ye de Nyankopon na ehu no wa bodam 2026 wa bodam 2026 enuoma ni bi wo hono mo a wada meburu se wode wasote a eya emfiti prekope anyini eya apemu hunu enhwehwemu ehu hia wo ene enam sa yoso obi adwuma gu
enam saa yoso obi adwuma sei enam saa yoso obi awade agu enam saa yoso abusuamu atete wada meburu se wote asem a eye mpentem wasem na mum eye apemu hunu nana ya Krobea Asante misi ye yese misi wo mpana no wo yire no ne mpana ne oba ade akia me nso o oba ade awe no eja kwa me wone ne nam sa hotel wei anyanyam bia wo ka ye na wo yiri wo fie na wo gidi ye ekokosi wo sei hwe enioma ni bi wo hono a ya na ye nibre oba ne nyonko ba oba no ni kunu wodem na ne nyonko na frɛ ni kunu kyerɛ sɛ wayi ni kunu no ma ɛde afiri ne nyonko no ɛfon so no afrɛ no mepa akyɛw enipa asomasi nie ɔse ai ɔse wona wo yere ne nipa asomasi ɔse ai ɔse bra hotel asomasi meka sɛ na saa okunu no onyonko ni nimsɛ ɔwɔ akwantuom kyerɛ sɛ ne yere no abɔnamane na wɔka saa asɛmi no owura na bafie wabra ne yere anka nkyerɛ ne nyonko ne sɛ mi kunu aba o kyerɛ sɛ na ne yere kura nim sɛ ne kunu ba saa weekendsi enti nyonko ne de da so nim sɛ ne kunu no ɛwɔ akwantuom wɔsɛ wɔ yere bɛhwɛ bɛma wɔdena kɔhyɛ hotel asomasi sesi ya wo bom ma no muntie o bom ma no mene wo ka sɛ na saa nyonko yi nso ne nyonko ba no wɔn mu mienu akɔtena hotel ne restaurant da adidi ya wɔn mu twitwa mfonyini wɔ hɔ wɔ pushi ade amu okunu no wɔsɛ we ye ne picture wɔsɛ ai wo yere bɛma ne hyɛ hɔ enti no matwa saa mfonyini wei na me de sende no tio sɛ saa da no nanka bɛma no ni fie ɛna ɔda so wa akwantuo mu a ujiri senkadie bi ɔsɛ sese ma ba beduru fie me yere wa me nkyɛn na wo ne me ka sɛ yo ɛhɔ ana dwe wakate no wada me buru enye de nipa ka fa nipa ho kyerɛ wo bia na anukure o ye wo wone a ɛde tan kasa fa nipa ho ye nipa wei me tan no enti me penti ni buru nipa wei me mpanasem ɛwɔ mabrabom enti kwan a mefa so a mesɛ ni bia mesɛ no sankɔfo no ya aka wani dwene ho kɔ akyiri na hunu sɛ wɔnom nyinaa wɔ ho sɛ wanhwɛ yie na wugina sankrɔfo na no asɛm so na wode ya asɛm a wahwere ni papa nti wadaworoma sɛ wɔka kyerɛ waso a ɛyɛ afa wani sɛm hwehwɛm na hunu sɛ asɛm a nipa asomasi yeyi kan die no korɛ ansa no agye adi na ofiti prɛko pa gidi a wadwuma gu waware ɛsɛi wadwuma bɔ wade papa bi hyerewo wadama ɛyɛ apemu hunu na atia bisa ɛno ne asɛm no ɛyɛ kwa me akra masɛm nie akra mo atia bisa ne asɛm no good tia bisa nya gro no good wote sɛ ɔbɔ ade ka gigigigi no wante hwe o ɛno nso wodi mirika gigigigi ukoduru hɔ na ukohu sɛ na nyɛ ɔbɔ no sɛ afei na wahu sɛ deɛ woyɛ no me na naka wayɛ mistake akora nye deɛ wobɛti bia na ɛsɛ wosɔre di akyiri ɛna nye deɛ wobɛti bia na ɛsɛ wodi mirika yɛ sɛ woyɛ biribi afa ho sɛ wote asɛm bi a yɛ ahome so wote biribi a ɛyɛ nase bua ho poko asa na wobɛyɛ biribi a bɛtu anamo bi a watu okay Matthew kɔhwɛ deɛ na Krobea yɛ deɛ ɔkafa ho paa ne time me ni nana Krobea na tika mu yo wo so ye gidi afi wo kɔtwe sikan wo di ko wo no twuye no we sa asɛm kwa na nyɛ na kuru sa na nyɛ se na etie se bibisia akora ɛyɛ ato boase homeso ansa na ɔbɔ bia ɔno no kunu wo yɛ banka akora odi ni kunu wadanse kyerɛ sɛ me kunu wo yɛ din deɛ nanso e ba mpom agora jai wonim sɛ ɔba ne kɔfa nkɔkɔpa so ahwɛ odi wadanse no abrantes wonte saa ontimi nya na yere saa
nti ka yes ha wa home so a ngade ne besie nye bibia na ese wotu na mo wo ho nye bibia na wotie na wodi adi obi ka se mu ya kire won enkyere na o ka kire won no eya atwen na tie makoni wi ansa ansa na wa ye nkwan na mana ye de se de o kai na tie bisa no eni agro me da se eburu ogoro mensa osena na ya Krobea Asante ene ye fiada asedan karu adi nyankopon odi ne fie yi adom ye evidence more peerful osi akra Krobea awie nyankopon shall evidence and Joseph Poku and was say wisdom is better than silver and gold nana ya Krobea say ye new shia say ya akra o ma ye nsem hunu dam spyro was say akra Krobea bru mpo say ye bru ebi pentu black enye bru mpo nana black for no omo ye fun papa and evidence nkroma nyankopon Israel you say ama and was ye nana ya Krobea Asante nyankopon nya okese me wa homa ne so Ivan Pofwa o se akra Krobea ye mo ha ebru ene yenso ya join no Dorothy Akoto o se akra yenso ya wa homa ne so na yenso ya monitaw nyankopon enya okese ene Benjamin Fensi sawia o se yenso ya wa ha o nana Krobea ya boadem ene yenso ye tio Kabakuto ene o se nana ya Krobea Asante onyame wonhyira mu pi no onyam akakraka wate ene wie yenso ye kam ho Kofi Keche ene o se akra me mo ha awie yi ya chiawo nyankopon enya okese wonye wadom na wontutu anamo enso emfa ensiye ene wie yenso ye damo asepa oba pagudie oba pa Edna awie yi wose na Krobea ena asem no eno anu aka o na asem sisi aye nyamotre mate why mauli menso meni mabusua ne menamfonom ye wangunaga kumase ha na Krobea yenso yetio Beatrice Owusu ono nso ewo Norway akwasi esa awie mahu yankopon sha akwasi gold and was very educative na Krobea na awie yenso yetio a daughter of Obapa Priscilla no say hello good afternoon my father and awie ya join no na yenso ye wa ha ye monitor evidence nkroma na well done that's yebru evidence nyankopon sha wate no nya okese and awie adofo ye ba besom na ensamon so wo ho me wo krachi bi e wo manim ha owura akwaba ohonte say boko ye fra o say frem Fojo dey Moses Fojo ufri he ifri dema pe na free na ate he mete ampame ehiampame boshampame na dia na asa ho aye mobo sei be ma pa na ho aye mobo sa dey sei ya na ote ana bibi na amo aye sa asem na aye mama boto sa asem na ahye wo be ma so amo aboto sa no wedding fie say 32 years wunim twa utwabi wakan nokre apeteshe na atwa meboa no minimum na eno de mentanko utwa me manim ye ntwantro de wo kan me hwe wo mama so mi ready free watiko utwa apeteshe na atwa enye yo mesi apeteshe na atwa bidubilo obo me manim dia wotena dia ye nokre no na kan o mentwa ntro o manim wate utwa dia ne kan apeteshe ho miss alomo misani malomo akra ye ba nsutwa
Entoa mu dia nso twitwa bi. Entoa mu dia ndie wuntwa bi. Dia menno mane alomo no. Ani local no. Local ne ya dia ya twitwa nu ya dia ahye no. Ana se raw. Ene Krobea toto. Okay, was Krobea. Ucha raw na dia di nu ya ahye no. Me dem Pedro. Pedro ucha raw. Wo kwa manfo meso testi wo mo original. Onya testing officer. Uncha testing da. Uncha da. Oh 32 years. O maye say. By one. Ba ko pe. Oni oba no da sote. Oni nente. Dabi. Wo usua adwuma. Na me sua adwuma. Na usua adwuma ben. Me ye pomfita. Pomfita. Sa adwuma ni ska wo mu. Wagya ya na oda so ye. Me jai. Kasagu we ni. Me jai ka me breki kakra. U breki. Watcha beda. Dabi. Uncha beda. Dabi. Na me call me class no my bi na nko peso nke kokoye bi. Ena de me no eye free ba ko ka kire me se na man koye se adwuma no. Na me ne nkoye ntusi. Woni ne nkoye ntusi. Enti wankwa ankoya bitwa no. Wankoye. Na ukọ manfo meso ekokope kakra twa free ho. Dabi. Oh yes sure. Ene me di no kwalevo. 32 years obi aka kire o da se. Wano mo nsa ama na draw. Obi aka sa asem we bi akire. Obi aka bi akire o da. Mo mpaja de ne nkosoro kakra ma no. Se what hot seat so. De mi busa no wo mpe na nso wanya betena na Krobea nim me wotena manimu a ba bia question to me free ba wadama enye ne mfom so nso nti enam de busa wo minim die nti a me busa wo ebeboa wo ankasa emwa bi wo ho a ubenya wate enti man fa ne se be na na harase me no me menya me guest sa mpacha watemase eye ne papa so nti enam me busa wo afeyi ma no ba obia de bi wo ha obia nka se ye se bi wo ha mi ami hu ni pe bi na be ka chem se kwadwensa de enye ma nti jai kwadwo ene awie yi na Krobea me nso me pese me ka kire o se ensa nye ma nti kwadwo jai wate medasi se ye a draw yo medasi pacho ebi nsibim o ye sure so obetumi agai ye nyai ne kwa o she o ka so ma enum wi nkoken ene nasefo no wonum gya ne kwa tu ye sure so obejai se am best at adwuma de nko ho bi sisi ano a draw enra me sheda ko bomb paye fa wo the moment na me mani sete on you pe na mko bomb paye fa wo ensa draw se wa hwe yi a ebeku jai wate wate o hompe wate ono no de ya ne se on se arehosam ne se adwomboni wo nipatrima to the extent se sei apeteshe kura no original na ankasa no wedi amesramika o momfa nchame original na ankasa no sei enipa bonifo bi de nioma be frafrebo enti wo de unim se we na peteshe efo oboa wo nadoa enadoa ene biyo enti so wan hwe yie na okosia sa nadoafo apeteshe no a ebe draw eno ne sewo no ne nananom no mu ntwa bi me nana kwayo brenya wo twa abeda sa oba na me nana wonu opanyina nane sa abre wotumi koma abrewa bi wo twapia ase ne afre no fadibra yurefi soko maame no na ne ba edi soko no ono amo e wo twapia ase ne maame di ne ba ne ko tetesem nanka me beka mo no edi ne ba ne ko ntime nanka wo hu sa abre no ena na apeteshe ya apeteshe se nipa bonefo
Just a Ghana had no say no, Bonina doso. Bonino adoso. Enti apetesianka se nkane ye yifra bem through the process of distillation na ye nya apetese no say apetese no nipa bi ase no ye de galamse nso atumani nyina enti ye de enadoa ni asoku ni ye de no apetese e ma nipa konom enti ye so akotwa kwadwo enya obibi ebe yo bibi ukrom ni de ma nkasa ho ho na akotenai wo free ho back kuma so no san call back ho nam call back e wo de ma very good sese ya no ho hwe ho ye wate kire se wo mfie 32 no wo ye nyini asne wo mfie se no nso bemu a ebe ha me am tiwe mi ka se ma me mfie akwadwo obe ma msai o de ye ni nkomo ye ni abrabo mu nkomo na Krobea mete hei ma me mfie medi mfie sai obe ma me sai nye se wo na wo di utrim bo pepepe obe ma me sai me ka se ma me mfie obe ma me sai mama 42 obe ma me 42 okay kwadwo mo fa me to nchen na fa kwadwo Moses fodwo nso to nchen ni enhwe o de afie mi enu nyina to so kwadwo hwaminu mi enu anim na kanya me so no kre se me minu mi enu so obi hwe minu mi enu sese ye ya obeka se minu mi enu han na anyini kanya me so no kre me mfa fede enkasa enye hu me hunye hu me ye very friendly na emom me psyche nipa e me nipa nya ne fa ahudie e wona brabom hwe me manim ni amete hwi obema me 42 wa wuti hwi onso wo 32 into the fan say 42 na kan ne kra ye no kre me chen obe 10 years me no mienu se ye ka se ye nka de wanyina obeka se hwan de awuhwe obeka se ye hwan kwadwo pacho me da senior futupa obeka se ye hwan kwadwo obeka se ye nana Krobea wani anyini sineme ana me kwadwo fodwo mani anyini sine wo nana Krobea enna mpese oyi ana oma me anu yede me ko mfia duosia o me nam kwa so aka akra bi no manya 60 years wo 32 32 kura no saka 2 years kura manya sister wo me chen wo de me chen enti me no mienu wan nani manyini me trinwi so kura na afu se minya kokko yi pe guess ne ya ombe ye bra nana nti wo a wayi uti mi a mitri nwafu ma bodwete afu hwamenu mi enu anim obeka se hwan na anyini wonum a wonidi won wonum a wonidi wudi ana sikani wa o de betompo wudidi amewa krana so ma me no aduane na se maame na anoa na bi a wakonya bi atwa obeye den mi ankasa ye edidi o ye aduane tonti me ya me ko ha se wa wuti usika akoto de eno no de den kire maame na aduane o ye ton no na wakwaji bi adi ente sa enenye baby am tino de me ye aduane ofidi onso ye aduane ofidi kwadwo tu ho for wate tu ho for unya papa ni ntwa utwa fon no nso yen Ghana fo ya na ye adwon boni we yitrim nke ye kasa apetese moma yi akwaya wo ya ensanom for president ye de ye duro apetese me no kasai wo ba sabi wo ko school ba bia ne ho ye hye wo ko bonya medua na wo de apetese gu ho na wo bo pro di gu akwada ne ho entobro kura gu akwada ye de apetese na ye duro akwada ne nom pras nya medua ana okuo e de ko ne ye mo a infections bia wa akwala ye bia yi enti apetese ye nanso bonia e woni patrimu nti
ye ya peteshe fu ndie nei yensa no manda adane spirited nsankwa ena sisi agana fo ye nom ebi na wo wakwa akutum no eno na e haw no so anhwe ya ebe haw wate jai wate medase se wetie me na Moses edi asem ena de wa free bo champa me e ho na ate na emom free dema na de wa ba yanim ha hya wasem na se chirichirim na yente ase ebie wadon na me wa haye adwuma na me koe krase ti me senior ma bi na me nini close no ka kire me se wo maybe you want to person ko ne me ye ehu adwuma ena ga ma bi susu me nini free pa me nini to nse didie e ko ba bia ya friend ko ku amankwa ena oni me e ko gina se hwenam ni pasimesi anko ye adwuma kwaku amankwa on ebe ka kire o se hwenam ni pasimesi anko ye se adwuma no na che de ni pasimesi ndi onu twa abe ena kwaku amankwa betu fo se eni se nipa ne nko ye adwuma kasa ti woni me be yentuisi ono be de yentuisi okay yentuisi no ye ya e ka obebo no ti ade be nya no no ni mache na me so meti ase na me ka kire veto se adwuma we die me hu apete se adwuma no ntimini mini pa no be kwa akoyi ntuisi no kwaku amankwa be kwa akoyi ntuisi no okay ya yentuisi bie wa no ya yentuisi e sha se te ye no bi ti amena so se akwawe woni obi aye adwuma edu sikasem so no ne ntokwa ye de aswa ena me si nipa ne kan am si ena dada dai wa me abetina ho eni nipa ye adwuma wan kan kire me se empani ampa so ni wo mono kware ye ko mi wo omofie osuso na ya na mi di agro ti me hai edu tam se ntu si yape yenko ka ho asema enkwan a wa ya wo di bedidi wo hwie di gu me ho ma edane tokwa na me di mi fili ho kwaku amankwa no entosi no yate awie eso ape yenko ka sikasem no uhwie kwa agu me so na ne wo fa bi wo ho na ne wo fa ne ka se wa anya ade ne wo fa no ya frɛ no chirematin na ade chi na me koka che ze dipa amne na tun se dididie me pesem ne ni benya problem ntiede wona ye wo fa ase no no wona ne nka na nhihye ya odi one me kaaye no waje no fam sika nye dai ema me na me betre si no se minim sisi na nka be banka ma ne dai ma nye se adwuma nka betre be bi e madwuma na ne wo fa nso one me bidi one ne bidi nkomo one kwaku amankwa bidi nkomo na de won se wode mame no wode mame ti antri mitri mu eyi na me kofre minu ya baako panyin kakra na me kofre ne se ye fan ko to papa anim se adwuma de awie se e ka ba o ma me hu ne de ode be ma me no o ma me hu e ko ya ni mu aya ode be ma ne se woni mi ni sika ka bia sika ka ye bi aro na minu ya ne se upese eye police asemana asem obebi na no aka ne se de ma police phone timi be chene ma ne nyi kwaku amankwa no beso na meta hu se ni plako na man bu okra titi de chimenti afo petrol no mu de ka ni duru ha o mo ba ne nam ne ho oton preku ene de plako ayan kalumu no sa ton bi flesh to mo ba ho na police phone bi ba ehye uniform ba ho to ka sa na mka kire me ni se nipa ne de baby a hu se group se no e ba ne nche ne de wode ne nurse baby so a o pa che se ti enche no no to o wonyi na so ntia wo ka sa no ti me de me ko na me de koto e de nanim se wone ne nya de enkasa na de mi di no on fa ma de nya de emame na me ko ka kire de no na e de se wodi mi nyanto bo ase me ntwen
Eda ne ye hwan na sɔre eda. Debi ede. Ede. Ono kwakwa mankwa no bushie ne ne. Ene ede. Okay. Na mediko tu ne no asi de minyanto boase. Ti me yeso so me sa akufi kofre me ma me ketwa se onsan ko bushie me yese. De ogina na na ogina na. So mami hu so se yeti tosi enya sei na se wudi. Oma asem bia anya de emechiri. Ti me ye kra na ma me nua ne ka se be ha adwuna se de minim se de wisitie. Ya ube oni udi bembe kwa ku different yede jelolo fe na de kukumasi na mbai me bai na me baby amete na me de ubika 1000 na ntimbedu ya no obiko ka kire ne se wakulaba nti sei ti obai kra no betu me na me se one Staman seni na esi na nokure we mu ni ma yanko na dancing ma bi wo ho na mo mfrɛ bla ne se intos ni ebeye no esi sei na menye usika nya de ema wo nti ye nyame ye druwa na me frɛ ede na ankasa na we ni ne ye de edi nkomo se ampa ye adwuma no na Stona de kwa mankwa ni gina se oni mi ni sikasem. Baby a me pebia me fanko. Ti adwumbone be me trim se baby o parking moto no minim ena me woni mi se de me susu kwadwofo adwumi sitie. Na me so me plan se ni moto no ena o de kofa ni plaku e de ye na adwuma. Baby sini susu no wanti ni na ade nche no nanka metwaja atum ti kasa sana boy ba kuti amena so no si krachi ye wo fa no enye ya ti atitwa yi ti radio sana no pamoni show yi bia no ni panika se Asem bi hawa enfang si na boy ni si sade ya fabla hasi no mususo ho kwan yo mode be fa so aba me eno ntina me de bae. Okay. So wa yama akwahye class formas bi o kra me ba kra twefon flame piece ka ko so kra me na ti se me na fufu bi na me flow ma no mama bi se akra na nyin ko school o si me ni obi anti nkwan wo hwegu me so atare ni bibia wo ho amedi asie o hwie nkwan ku so nkwan a wa wie ni fufu nkwan a mu ye be fo hwegu me so ni me hunna anro se na omo afia suaja omo so kopele aba bedidi omo kopele aba ye ka pele a wonti ase hwe omo ko ye aduru abedidi ti omo ko pele aba abedidi re nkwan no ena otam hwie gu so is aduane no o ma ani when they said Danny he no ena oni wo fa no twen me ye de free ho se menye de na me misu me ka che ni se nye ni wo fa ne de na no tu mu dia kamiza dana kana me susu me prane se ka betwa no na why you wadwen se ka unsu betwa no and na ma bonu ma adwen po ti se de na me ma mo ka se metena se be ha adwen no me nko no na no pa na o ma miska se me fefili de ma ho ti mi ma ya de no mi hu mo pepe bia one no fa se no de wo fa se de kwaku amankwa no okay ma yerhwe wo sa kwaku amankwa wi kwa ben na onam so a odenim ne wo de ma ho kirikiri mi mu me onua boy ba ko na ye ne na na bobo na wo bobo na ye di agro football you say ye kobo wo chini ni say okay onua ne ma me di ko omofia ho a me di ye de no
to nua ne de na me kra me kode makra na me na efi okra me nua ne ne de okay ena sese ya wa free there ma abekuma se wa ba besua wadwuma ena ne omentene enti ma wo san call there ma na wo call there ma bieu na anu no eye there na ne kwaku amankwa akoko ye free sami me se na mo nua ne so na me ni wo mo be free o ma me mu na o ma me nguye ni na ma me bi aduane kra na otwa me de ese edisi wo onua ba kra no aduane kra na wo hu se me wo de ma obetwa me de esi wo ntina ma fa ne se ya ye nua abusua nua okay enti ntosi aye ka ho asem se mokokodo ye modo be say futam be say anaika be say proto be say ye do one deka na ika no ma na oye ye ni ka se forest ya ye bunti ipa no ye no bi nka ho ye no half no ye no bi nka ho na ye nua ma ne take nye de e ma no ti oba ye nka nche ni se wonyi ye sika na ye ne ye do hwa ma take no ma pempa hwa ma take na ye de ayi sana ma ne any agreement o kan ya ukwaku so be ka chele me no enti one ka no mo san do bi ka ho wo bi take ase one day card na ma ne ka se ye no bra wanim kasagu we mu o se one day card na na wo se ye no ti o ha ye no se o e fa ba bi ye dey e sa ka ho ti ye nta no nye dey enka ho ti me fa se mo dobro one ka ye dey half kakra bi ka ho o susu ye no o mo bi be susu one day ka ye dey e mai e no se dia ti aka mu se ne dey ye nsa fa nye dey enka ho okay na profu bi de abobo ya befa ho no asumu yi kwan de ayede e de afa honti ye no ho na anya de enka ho se de omu mfa abobo ya mefa ho okay afa mi enhwe fodo wonni Victor enanka e kwa akono apetehye me gba na Victor no chi mi na o chi mi transit se ka ye no anko be manti bia ye kwadi ahome obema me 15 million nam ka tu o ye ra se de bi obesisi no o ono ni chire mu se Victor no obi na sponsor no nipa mienu se me koka ho a o mu cheska na Victor de o minya sa intiminya isa adwuma na bra ono ne ho mate ase mate no ase enti ene Victor anko be ma 50 million a month na wankwa di na chi ami ankwa nye apetehye adwuma no na okokodi wono kwaku amankwa yi achi no anyanyam bia nhihye ye ben na wonso ni kwaku amankwa akoi ye ono ni nhihye o kire ze ye wia ka obeti no o tinde ka kasagu we mu o tinde ka no efiri ho a de mfaso ne ye benya no ni ya chempe saa no no ka kire me enti so otene ka mfaso ne ye chempe and eba se ni so on kan kire me se ebia se ni akwa fom so a ka ye sponsor kra na ka sponsor me ka na be ma me chop money am be ma bibi am de bedidi na me de me ma ho wodna ye and o ka se enye sponsor ke de sponsor de anka me de ma ho wodna ye anka me no be chim tu da na ye betin tu si no on fa sika anko fie mi fa ni a che no ha ba we de enye sponsor na emum yenye ni enteka no na yenche mfaso ni mu pe sana nchishia o katile me no nentosi de bai e bai yenye biti Thursday fe entosi ni di kasha se ebre no e ma rubber bi o me di ko nsuo no abed you know me de no me anam koton de bai no mo se anyema ntombe ma ye 7 billion na me gide ye de e bai na adaka ni ekrob ni bi na neto ne mo si osisi ye no mo si market no ebuo no echese nti anyi free ni nsem na de mani ba kuma yen wo mo ma kuma se fo ma bi ebe no ba beto na ma america se to si na ye de ya na ye mblenti enya adaka ndodo anya de mo mo ese mo boka yesu nya
Kenya umomu wa honi bia enanka da ka ne bade ya nankam na ye betia mu de bia ene ne bi msusu mu ba bi so ye de etiko nti ma na ma bi tiatia ne de abetachment ya ni ya be sheni bodi amama no nti na ye tia ye de mama ni nyina no na wo ka ho bi me ka ho bi ba me o ka o chire mi se ye mu asika na no wie ye mu asika na no wie 30 million kra no sad e man e buy no kra ye ti for ne ma o mu 30 million sa for boss ba ku bia ye 30 million enti se wo ha wani a wo beka se efiri bra mo sha ase teye na mo start ton 7 million ni mu a bedru sa ma ne so no sika be sei na mumu nyan me famani mu enye bia abade obetiti abade for bia mbabua ye e de afiri mu de anka wanya ikura be de 250 de senka eda hom sisi asika senka da ho ene ka so awabo no ntimi ka se do 70 million ebize e ka adoya ne ane do pam ye enkufibo ena obeti afiri mu ni mogu hu de aka nyina aye mo a ya ne a sprayer bibia o ensu twen me anana me twen enti die na abanti a ode waye sa adwuma we nyina akiri no wo so wo ma wo hwe ode oni sikasem oni minis me dwena okra me ntiase kra me ye kra nam ka kire wo se adana wo ho na ye frame se ye pa me best school fees eno kra na ye adwuma na fe ne ya start nam ka se nti adwuma na sikanya mamundi na okra ya na ya wa kire me kwan se mesi fo bi wo ya na me no mu nkoyi adwuma menyinya bi de ayode asandi akora tibu nti ya na madam fo ba akokra na eye mu mesi ni nti bi wo kra na me kwa agade ene se you ene the 100 ye fasende na ya ye kwa ye ade be kwa akoye adwuma no na mate ayede efiri mu se dwumadi a na wo di no de ma no azuso chire na ya ye wie na menu aba ku e ka chem se kwaju aha mete no emwa akwa wi wa ye ni pass e champo mu bi wa ye wi su bi onu omo ye dwuma omma o muska wodi sad ntokwa sa na tese case cruise ana me ka tire bi ni aba ni se na wata manipei me wa koto sika dia be hye mi sima ma ye sole ahum ni ye akwa akodo wa nka ni tema ma mi na ma tena ho sa e kira hu se menene he ba mu na fe na wo ka se ma nka nkire tibisa busa mu no mu se ampa wo yi ni pass mesi bi ampa na mi dewe ana mi ni city emle bi o ka se mi nkoja wa mi nu obi embeja wa adwuma wo dwan kwanta di moto ko bo ho koda senjo hospital dwan kwanta yeyi mi kra amfi mi na mi bi mi ya na mba kuma se me befe me ho yade wo hasi sende wo sire me adwuma na ya kunya accident ena mi se me de bedam Adio. Ese oba ne we. Oti group men kan say SD for so the here wo kwa kwasi ajme street ni side wa. Group from here ya. One ne ma me da so ho. Da ye da. Mojai. Ono nko ani akwara awa wo. Ono nko. Be ma benu mo nsane wasi o. Na me kokoto papa bi a otensa dwa bi ase na o twa bi na enkwada ma ya bi etwam o hwe o mote saa nsa dwa no ni area papa we de o twa bi dodo wo ba ha nso a won kontem o
be free ha no aye twan nam se papa yi de ma ya yi kan amama ti bi de adofo me nso fifi mu ya mi do apesabaka mete papa yi ena mete me kem na mi afon so na me freja taba freja kwa me froba de na me fre kwadwomo nom nyina to care time ebre de ko papa nda so te ho otuwu se papa nso aye fine anze dabi ene ete saa de a mekọ papa no nkyɛn na me ne papa no akodi nkomo na otumi hu se papa de kɔ nanim yie wayɛ fine na ɔka nasɛm no ene ma me kai dwumtini na asɛm sɛ adwendwene ene ma bɛɛma enom nsa ti odwumtini ne bɔ ne nwom ɔde ka asɛm ɛwɔ ne nwom ne mu si adwendwene ne ma me nom nsa adwendwene ne ma me nom nsa ye kan krachi owoba o sebe se ne ba frɛ no se ya pam ni school fees kura no a kire okoko hu ne namfonom mo we say na ko ni ama ne 1 million bi je fa send no na emum ye be copy kinkran na je se wate achim eti se ntosi adwuma no na wontene wo ho ne nye enti ne ba ne saa na meni na de soliko meni na ne soliko adazivo ni ani wo fa no kra de be so tre ne wo fa de ni na yeso ye de ni meni na ne soliko okay ene ye be hwe abegwa fontena se na ye hwe nsemisa mo wo bisa no na afei arekode nam so ntima kwaku amankwa sebe obi a onem wadi agro na wo maame kora ate ase ofiri kumase hakọ dema ọma na aduane unua ba husu afiri kumase aba dema ọma na aduane na obeka kire ne se one Victor nyan nsa adwuma ye e ma ne nkoye Victor adwuma na one umra medonto se ntosi do ne ya wa wundo ntosi da ena unim se ne ntosi do ne yate we mu ho ne kura de samu mu bo nkofie mu nkofie entu ni nyina na do hyepamoe nkofie na ende fa abadefo mo fa abadefo bra wanim ena osa wo ne ye die bio keka process na mintie abadefo fa entosi omubo mogu hu omubo omo na omubo nkofie eno nkwane adwuma ihu ni se ye fa bi mo free de madwom ko bi okrum enti dia ka nyina ye ne a oni ni mienu bu okra madam fo ba ko bi nwe se mini ya se kra da obeto obeja kra ma ye ko hono fet kra de ma adwuma no no kra ka se su kwan no kra de wa pa ona mse boy no an ya de awie tu abeja me ye ni tie nyina wo ka ho bi ne duru sika chede ya na dane owa de chame akra busa ne nse misa mienu miensa kamenko krachi fa mo wie ye no wo de trompanimfo bi anim e mo frɛ no sɛ bia wo me nya nkonta na wo de ntokwa ne koe man fan tokwa ne koe na wo de trompanimfo bi anim sɛ trompanimfo anim ama menu ya no e ka ho bi me ye de ko e ko papa ho mpanimfo ben ya menu ya fan sɛ mami ya mami nu aba no che me nto no na meni no ekoye ene de koto papa ni mu mienu nko na mokoye akire na me mami ketwa no ekoye na mokoye a mokoka ye no ka asai e ko ende se na edana hehe a wo se woni de ma police intimenche no nti honne mami yes ene no wadi kan na kokko ansa na mokọ papa ho no ohwe nkwa no gu yaso ansa na ye be ko papa no papa no kro yesi wadanim ma no ne ba no kra kon ada mokọ ka no woni unua na kwa nti ohwe nkwa no gu so na unua no ho onkwa na akoye afi yenhwe
matena na nkeska se na nketesi anka apesa woje saka ono yonya mami hu se ne se da ho ndije se wu na enkontaye nkoso ndubere mfa ne se sisi ya usu se nkoma abese ananka wakoma beto yem saka mi yare no mami 40 ana 30 kra metimi ma 3000 kra ka obeje ni sa abosome se na moye ntosi adwuma yi bosome nan na wo ye wo ka 30 ana 40 wa anya nkonta nto ho wanyu obi a bosome bi o be ma 1550 million na de enke yemfa 50 million na bosome nan enke nye 60 million no 60 million no wa mo obi a be 24 wa anye o na 40 million wa 30 million and the obeje well na de na committee for ni krom ho ade na wan fa ankoto o monim de ma na kasa na me tuo gidigidi sa o sa asem si a committee de ubehunu de 1029Fm obi ka se wo share na bufu nti na o ka asa obeje atum de me man share na bufu ore se de ni siti ende cry Asem Beba cry no fan ka se se de oni ka bolu siti de o de ni yesai ai omo frame ma hote dire na yo mo de frame kabolo cash bolo ade na abobo busia se cash bolo o bobo besia free amanfo Dabi o onu bobo besia free amanfo cash bolo ombie die unya na he ede na nya he edin bia wona se ebepiem TV game ase ena omo twiko na mi a oba na wisikasa na waba na mi di bia to so se ko bo game no ne enti o mom na o ma manfo besia no cash boro no me bolo cash wo enti odisika tompreda odo na Asem ni o edi o ma usika bia se bia ya wie sei ene won ka se bia ye bo ka nso won ka bia sa nchiro ene wan se wo kwa ntokwa nkwa na won wo akra me da se eya kwa me akra me na se akwajo mu wie adwuma no o de cash boro ne kra ye cash boro mu wie adwuma no o de to obi anim se o ma hu ka wabo na umisa na se bia me esmesi ya adwanti ya wiwo nti ma hu ka mabo enanka na ne wofa no edu tatam na ne wofa no sunko ne ni bedin komo ama ya hu se na won so ka so ne me ni akontaye no tama o ka tire o se mko ya adwan o di susu hu tire obi se asima se me ne nko ya adwan na se na obe me ka tire me maame ti kra me maame kra ka se aha na me de mana ma betrane no ompe ti me fa man ti me maame ti ba za so na yire se me se ko chirichiri ma de a chire no o maame ka se de mana wa betena no ompe no bi a wa besua ka pump adwuma de o de betena de ma sei na ka pump adwuma untumi nya wo de ma David o diesel car no so sa and say I taxi ne o de diesel car pump ehun adwuma na aye petrol car pump fonko na diesel car pump fonko ususu se sukabrita na man tin box say the mass for ye tie the box man tin box nju the for ni bu say ususu se entosi ni pin no how many box na munyai so do ni bu pa geja first I got ma and ya no mo ton rubber bu and say ofo na nimu na no be da dia na wetimi di wani abu wetimi di wani ya box wo ho say woti rubber ne ma na we dey duru ya woti rubber ne ma e ma pa we dey kakra bi kan wa one box so no ainaka no enaka kumasi ye wo kumasi de ho eno na rubber no komu 2.5 kumasi adaka enze kumasi adaka ne so pa eh ena mo so ba ntozi body den sa no nju the fan say ntozi na pe munya rubber jo sen ma men kan sa nye box
adaka no kra ya ante kra no first day krom ni na ne etima no no ye mani 2.5 ano ya adaka ena chiri wasa ba ye mo sa ma ne 3 sana na kumasi 4 ma ne ba ye mo 4 na ye tini sa bonu de omusem akasi yesem wi na mpetin no so wasem aye kwa beto aso afei ye hwe ni say spray on ne to aduro on the to aduro nti wo kire wo se na aduro ka wa bo nyina wa fo nyina ka kire wa anka kire me ye transfer wanka asase no kire me say wa bo wanka kire wo da se fo mu amene wo ko aduane am to ma wo di ni nyina meti afi sika no dabi aduane ya wono ne bi wo beto adi no eno anam ne tun se didi first day da mo ko asase so mo ko do mo do no asem be na o ka kire wo ase yina ye nazi no be bi fa kono ne ho fa de ka ho bi na boy ba ko bile e de ka ho bi yina ye nazi no ha ene ye chi asase ni mo obi a ye no omo mu na ya be se one me na ye adwuma nti fa so ba na mache akora me da se me da se esisi ho ya o esisi ya na mintie krache na no asem ba we die mekano in general esisie ya se wa wani tuase krachi we sebe adwuma amenini ye me boa no adwuma ne nso koyie paa nanso obehwe no na dane mwa nan se wo yobi a wote saa jai na no asem bi se ba yanim emi yese nkokọ heba doctor bi won nkokọ se ye nkokọ krum na wo heba doctor enche ye beba wo so heba doctor bi won nkokọ na wo wa befa wo faase ya wo no wa lab technician for school yi bi awie o na wo de na free kumase ha e de na kotena nkokọ yese doctor yi wutumi e free eho na wo faase wo ye consulting ono a na ekoye lab aye hwehwemu afaduru a ode be manipa de ho na ode aduru asan manipa woni papa ya ya adwuma afadi awie na ode aseda bone ena eda na wo faase no ena wo se okay ofa meko na meni wa ya adwuma abusumi sei de wantua meka famisika mame a adane mo anan sebe o yesa enhahan eya bosom enua eya bosom entimene wo kasa ye kasa yi ye wo nipa bia ewo gidie ewo nuam obi je onyina di ohwe na dukuro no se ne apagya no a okohyem gini di ye na de e me fama no obi je odum obi je sapele obi je mahogany empo obi ba beje tweta wajini di enti brani atuata enti obehena kwa brani wasensuo no akwagina brani atuata ho na wo oguso wobi gia gidigi tami ewu enti wo sori anopa ni gidie ne se wo sensuo die nwunu no de akwagina tami ewu so no aguni nsuo wo tami ewu ne so a wo wia no watena hahan ni bi na wahwe obia wo baabi a digidie wo na wo besisi wo nua wo faase wo babi e wo saa kwa ne so a esisi ya o de wapoto ama na fie no wonji so odi bomu o saa de we yon ama nipa bebre nyuma gugu yes minim se sabe radio adwuma yi amiye wo de emfa ne se advert base advert ya wona na Krobea show sumie da bia metenase amaye interview say na sebe me ka kire se tubakatuam na amam ya katuafo a wugiri se wobi foforo basa na Krobea be se mi enko metena ho meko sa na tie enti sebe uni obi na mo a ma wani na ho no amwani ana ho a e de Asem Beba Dabi na wiei adofo monso mo wa ha bebre na nati brukusu
wono nso aba bedu evangelist akwazia gei mehu so wa ahoma ne so Julieta kwawia wose na wiase enipa ensempi na nso be ndey shiba eno se ko bibini ko bibini ne hu nsem bebre na asam na reho na nkabroni be tutu afri na dafie so aba o mayi mu na wone kwabrani aba be hia abefa bibini forman ewo na adwumam no aka say yen ye ho se ne etie no untumi ntua nipa no ka below this na forman aka kire say in the Ghana here you don't do things like that. Inti even the 30 million you want to give every month to the workers, make it 5 million. Wo nyame betua uka. Increase my own and make the people rest 5 million. Nyame betua uka. God will punish you. Nyame betua uka. Wo ye nipa fu ye nipa bonini. Sa de wiasete o. Sane wiasete ko bibini ya dwen na eda ye trimu no ya adwemfo na krachi we wa amnani ana ho wo sesi a wo yes estimation of wa ma me kra bi abe 3000 to 4000 into the let's take it o minimum 3000 o maximum 4000 wa kwa akohia obi one okoya apetachi adwuma apetachi wunim twa anya bia obenya bia twa eno ye baako abeso ye bewo fufuo anya bi ebenya kusia bi yebenya nwa bi yebenya okoto bi anya hwe kura no ye momone ni ko bidie ye de bebo light soup nka benya biadi akokono wo ho domonso wo ho asomroje kura nso sa wo ho ni nyina wo se wo mpe wo se ma 15 million a month entinka 4 months we no 15 million a month nke 6000 you do calculation before you enter into any business. Ni nyina wanya saka krechi we yawo wa makrachi yakwa akotwenwa wo ho wono anso be betu ufo ka kire o se ene Victor nkoye Victor de obesisiw minwa enei ono na adneti anim hai eto de bia de waba wo anim a wo ka kire o se wenya no ono na ye kodi awuo wo kwa akodi wawu timrugusu akwa aba ya nana me po kire na pronte se nana pomboko me do ko se hwimo no me Matias ye me yi ano pomboko se so pomboko nyame kwa me obre nyame kwa me obre na nyame kwa me abre papa adabi enya sa na se nyame ya gidi se ye frene kwa me no obre owo ho ayo ayete sa wo ka se nyame adom nyame okọ mo obre ada yue waka wasiro asisie ni obre asisie yawo ko bi onko wasresa yawo sanko kwa asem no se ye chase a heba doctor kro no obedwane sabe me ho me heba fo me ye bibini na ya na mebusa se aboa no odansuom se wodi ni firi kwayem ede ne kokotu nsuo mu a ede se de otinsuo ni mu no obetumi ne no apam aduane enokre sense wonde otinsuo mu dada ena wodi de ofiri nsuo mu nso ba beto kwayem mu a obebre enti me ye bibini mete kwayem ye de bibiduro ahahan nubina hininum ni ade ne de tete me enti obi a wono te ne baabi me ya hey snow nto wono ni ho snow to enti ye hwa ye hwe wono ni mogya so ne de aye naduro ne ye sande bi abrɛ me snow nto wa ha no se me nso me nyinum wo enti se ye te ha ne nananom kase me di sadua we ya hahan ye se di amawo a eno ne ye yen ye so ne ye de enti me di wo mu di pa meji wo mu di abibiduro me ye de tete me firi me mofrase ye de tete ye firi ye mofrase abedu sabre eno an ye da so de ye adwuma me ti hoi me punu me sa yeso bra me so se me ti ye me ya me kwotiti me nunum na ma me aposa chim na me de awura me hwinim me de aye me ho adwuma se me ti no emu hyehye me de a me fa nunum o na makope konfenti kro bi na maposa na me de aye me tinim adwuma se me punu a
me de boto gem na me de aka ho wodanse ni mu na mapuna fa me ho opiafo eno ye de ye nananom de tete yen ampa enti sa obedi sa de we ye china abesen sisi obi a we ni paboni ni ena wiei onyame wo ho mumudin no eye me de onyame wo ho ena wiei basanu pa mode aba no eni eni honkomo dase buru akra ene de se de na otwitwa me ye no ene so ebe ya aseda no maka bibi kakra bi na mamma musu minim se penyini kan se so okotre nyankwa na otu aduosia sanse ye won kwa na wa hodin die minim se free next week ikono ye be sane mamogo ama san hunu se ampa nyame wo ho ampa na ono obo ye no ma ye ha ama mpanimfo ebeba na mom penyini se abuandi eja kwa ye nya no kwa sanse se no me na mabamfra mamu ya me ba bekasa enu adefefa adofo efiri odoma nkoma so beye ma ye no yentimi emetena ha ne yenkasa saa kwa na ye nyai ya adofo a obekire odo kire yen enu nti no se de mekae no abusua panyin ne dom beba empanyifo na so Otec 1029Fm ha ebia na dom beba no manya kwa amamfra mamtimi mabamfra mamu na se mekania meka kire amansan nyina se ebegina eye ofata ye basa busua ku no nyina anamu nye di aseda ma otwedi amponkwa mpasa yi adom anura odokese odana di kire yen odi obia ba ofata na watweda ase esa ade ni kuduru asomdwem edu ba bi na ohwe na se wiem ya yesia na ogugu nsu kakra na ma ne memu aye nyunu kama bibia eye boko ye de awurade ase ye di aseda ye toso mo Otec FM Krobea woni utim ma ya de papa enra ya ntumi amanso manager by programs by company company na onim enti energy sem mete heya sabre na me ye interview na masore kakra betna ha na manager Mike eba be wuru mo bofo Mike ya eno o se akra me se obofo o se ye koba sawa enokre Mike mo buy ya ni HR ni PM nyina buy omba begina mu nyina ma Otec abusua pepepe enu ntino abusua se yedamase ensa basada moase yebeda eye MPP amanyuku a omudom esanse na ofata na oye MPP chairman aka ne bantima constituency na matete se wa beye MPP kura chairman wow enti MPP mpanimfo ema ne mema dom eba ho no na nya asem ketwa abusua da MPP edom na se alaji nyame wo ho na ankasa mu pemu na ntutu na na mfra kuma dai eba sense ni nua ni mpon ene dafo mu ne yire ne ma na nkremofuo ku a ewo akuma dan enso ya de papa sanse omu nyina nso so ka alaji ho alaji nyame wo ho no mu nyina ba ebejam ofata ma yedi na otwida no yesre nyankopon nhira edema wo mu nyina aya dofu ewonum ewo edwom eno eye ofata hirin dudo na de ye kan do be hu ye eno eno adwumafo ene wo mu ono mu wo aboabo ha no nyina dom ebaye ye da wono mase nyankopon nhira wo mu shoemakers association ofata enya hanku ana no ye waka adwuma pa wo ye che pa wo na brobo na ye empabo adwuma eno ana wo ye de kwa buruchire baye be ye ansa na adwuma mu enti wo mu nyina so ebaye afi ye nuanu mu enu mu ye bibiduru a wo mu te ofata wo na wo mu anya ye mu ye ka kire wo mu se nyankopon onhira wo mo papa afi eno eye ofata ono ankasa ne dabichi ene na busua ya busua panyi kodwominka na eda wono ma no omu nyina odo a mo de beta eno achi mai eno di ni kunu na watwida ye namase ye beka sa nyankopon onhyira mo saso ena miankasa me ofa ata nyensusu ya busua ya ofa sebe ene abusua panyini yensusu edi animu mu nyina ehwe ma ye ye ntutu ye nyina na ye kan se nyankopon onhyira obibia ade a obibia hwere wo ofa ata ho no na ye sere obo ade nyankopon no se
ɔno no ɔyɛ akatuafoɔ no ɔyɛ nhyɛ anamufoɔ ɔnhyɛ obi biara anamu ɛwɔ Yesu Kristo dini mu akra ɛnura maa bibi besun wɔ na ɔtweda n'ase ma obiara awɔsen gu no na maame n'asɛm nyinaa ne sɛ na ɔwɔ menstrual pains na ɔwɔ race course ha na wawu ne mi wɔ fata so wohyia wa aduro no no kura obenom papa ne pagro nyasɛm ketwa waka wo ha wa kyerɛ no so woni bi mpa ɔno abɛma obi yeah enti ɔdi aduro no ho adanseɛ ɛde kyerɛ woman no ɛyɛ basa herbal capsules no ɛn ɔno a ɔwɔ sɛ jataba ne behunu ɔwɔ bɔtɔ ketewa bi wɔ hɔ na dan ka ne mu abiribia no mu na capsules no ointment no egu you ade kyɛ ne guo wow ni obie ɛyɛ ba obie wɔ se wɔ maa ne mienu ɛn wɔnom yɛ na woman ne kyerɛ sɛ ɛde aduro no wɔnom mfa ne menstrual pains ne menstrual disorders ho na yɛse timi twa ne saa kyerɛ sɛ wɔgye ne ho baabi anye enti ɔfa atama no basa herbal capsules no ɔnom mienu no ohunu sɛ ne menstrual pains ne said ɔte no previous month no wante ne saa biem wow ɛna ɔno asa akoto mienu afi menstrual pains no sɛ tuyo sɛ mimu hwira basa ɛkɔ wanya ne menses no wa abra wanti yaw bia wow na nansa ne na ɔfrɛ ɔfaata no wada nase ɔfrɛ yɛ na mo ɔfa sɛ bɛfae ɔfa no ɔse ɔfaata no ɔse epacho enyoni no se nyanyame wo honie no se nyanyame wo heba no se me hwe ofata na ade se ni se na duro na ya mame ena ofata ese na yiye de amane ne bo no umane ofata se umane tie mu wo fon no so won kwa afika na waye sorry na enu ada no nti wote ne nansane no se da bi obeba no ba hwe se te sa mpa na no beduro wo su nyina ne yade na no odi su nya yeka kyerɛ mansan nyina ne sɛ de ka sɛ anura alaji nyame wɔ hɔ na nkasa yewolu man alaji yɛ wɔ akoma dan wɔno na da nyame wɔ hɔ e ba center no wɔno da ya no ɛna ɔfa sɛbɛ ne ɔfata ɛka no ho ɛna ɔfata kɔ alaji nyame wɔ hɔ baaye na ɔka sɛ bi ma ɛtɔ magoma so wɔ sɛ yɛ ɔfata kɔ minua no wɔkɔ adia metimi ayede ya hyɛ na nyonyam ne sɛ mema aduro no atimi atena se da na da bia ye bodi na ye dia kai no ahyɛnidia ni munyam yeah ɛno nti ya ka kyerɛ mansan nyina sɛ si yedi basa herbal capsules ho adanse ye kyerɛ no ma ne anim ne ayɛ ka ye se wo ba wo afichi krom ya wo de wo se ani dane na tena wo so akyɛ wo nsa no wo de wuntwa abranso wuntimi mu nsa yesi kokoto edo efense basa herbal capsules na nom na hwe ade se pains ne nkwa se wonsa no bu a ensisi so a na hwe mojafi ni sufi e be firi wo ho apie wo tie me wo ba wo de akwa de wo nkomo no se bie buru se bie kronto akato bi asa age ho afa wo de pu ekun e ma ni memedi ahyiamu agege hu wo de wo sie pini se kwakunini eye wo ja aduro betime do akajamu eye basa herbal capsules ye kanfo basa herbal capsules no e dia mema wo chimansan no adwonso ukohu se kwabra na adwonso na wa pagya na ni ahwewem ahwe ne sia se bia se bia kronto obeka se odwan ba ma wa hwe odwan ba adwonso tiam nyasam ketwa wa se odwan ba ma wa hwe ba adwonso na se osi ye ne kwabra na adwonso no and one man is where we musano. A drug bessie war, a basa herbal capsules. Sure. And when you found do na to Chomutuma, no could you are baby and charge of winning for. Johnson intimento. I didn't try a frosted grand and a one aka. I am right now. Who didn't know? Yes, as a Kabama Johnson, Johnson to me took what he said here. You made yes, more frosted grand and one a boy, my who's you to me took what saying, go by no. Entimi na juma said ye basa herbal capsules na no na ba besiesie wo I don't think basa herbal capsules so ama asumdua ba fie sure a draw we say a manum and a memman sunum okay a manum and a memman sunum obibia nkonko pa draw bi nto wo de ko herbal shop pharmacy shop over the counter shop bia wo mpotamo wo kwa wo sie ma basa herbal capsules ni bi nto nanum na ko hwe ade ma me fa rampuma sie do alaji mu number no ntudwa wo fra wo benya fasebe ani alaji na nkasa
na ono na twetwe nkomo e bia na yare ambobo so yi enya num bi na ha wo ne momo yare foforo ankasa ho na de obakwa akoma dan ho ne headquarters no wo obakwa akoma dan clinic na ankasa ho no akwa gya yare hwe number ne 0244 26 77 25 0244 26 77 25 and I say 050 01 11 072 072 0500 0500 111 111 072 upusu number prepare ye ka say alaji no faseba ye krado ofra wombajo so no mu no atwetwe enkomo na ne ehaw bia no waka wosimi pe basa heba capsules ni bi na me nsuma dia dance se dia nkrofo dia dance no afi ye kanfo basa heba ointment no e dia mama nsa nyina se ye frɛ no Krobea na tu ni wose ye frɛ na abatanku oba eyenku a abatna se na edom a etu agu basa heba ointment so eto no ebura dwene ntiase so na hwe adanse efirimu bana ahomeka obisi na me ba ho ayehye me di aduro no sra no sese ahohye ni nyina agya ahohye no emabio obisi me de basa heba ointment aye me banku me ba ne ho dindindindindindi yade efense yade ebi mo no obisi me de basa heba ointment sra me ba no watimia nante ntem sanse na poso nyina aye dindindi obisi me de basa heba ointment sra me ba no sese pampers rashes ananke gu no nyina atimia jai amwonye na sumdue obisi me de basa heba ointment same ba okokete so a oda pam enu nte na ye kanfo amon se obata bia ntobi no mfa nyeni nku no mfa nsra ne ba afi obata utobie no tie ebi kura na ukọ awo so ba ye no yete wase kakra ye pam wie ye no ebia ye sane ana se ebi kura na awo de ne de eye de enu anane ne bia opese kuro ni wu ntam a eye a wo dware wi ate basa heba ointment ne bi na wase ho na ete ye no na wo de basa heba ointment na wo de afaso mesha wo na watwe ekuro na wo wasere nyina ebewu amwanyu asumdwe oba wutie me ya na unufu asensan agu hor mo ho anansa woto ho ya na awosin bia ta agu to ntia ma woto ho nya akonokura mesra fa dure friend se basa heba ointment for yonku fa bi fa unufu ase fa bi fa woto no ho woto be mo hu te sa akura foforo to no na akokura ma dodo okunu na afiri tibigusu me ba ho nam sem tagira eno na metimi aya akwankyere e dia ma wo me kanfo basa heba ointment am obi owo apropro de ne nantemu apro ya wo sempaboa no yitu no na nkra fa adwane ne nkura so etwe koro no se onto adure friend basa heba ointment ne bi onfa nsra no pa ne anwumre ebe isa haw no nyina afiri ho no mama no nya enka ewo no ho nya kaka wiwire agene ni padua boso ya eyam ha no sa ato boso ana sa ato tiri ho adure friend basa heba ointment eno na esiesie wo amu otime anyu asumdwe basa heba ointment oba ya afa bi bo asawa na fa kwa hawate ebe siesie ahemfi wa maho ache na ye dedede emra wo sanom capsules na ka ho na siesie na mo ayo besima obema won so ensa bia gugu bema no ho a na so de basa heba ointment ni bia sra bema no ho no anom basa heba capsules ni bi na hye sa haw ni nyina afiri ho no mo ni watimi anyu asumdwe ebre no nti ye de enkomo twetwe no saha esi ye di saha wona chese da foforo ebe do ba kasi e di saha da mewu ne besie sese de me se ye di saha na da wotwe se ne no ye besa ato aso ni mum ye ka che se basa heba ointment no o se ebe ye ni nyina ama ono ma ni yarwa nyina no eno na etu ase amu anyu asumdwe abusuafo me se upendo so protu akomise ba habidan kwa nagdan heba nyamesen heba eho nyina ubenya bi na wato luka from ewo kejetia gate 3 eho nso ubenya bi atata kura mani ampon ewo eye atasumanso eho nso ubenya bi ato oboasefo nkosman heba sanso na bekwa fo so bekwa fojo heba bekwa wodi se mampon fo so nko sewa heba ni nyina nka mfranse dem kan da no obi so sika woni sika nsna ba mdi alaji eni ofase be hwem prince edu a won mo da adwumaku a friend nyame ho heba center no numbers ni tudwa ene wo mo twetwe nkomo na doso probia ohia bia no won sabe kana se bia nso ho a ho na obenya bre na wonu mo atwetwe nkomo number ni 0244 26
77 25 0244 26 77 25 and I say 0500 111 072 0500 111 072 sunambo ya nyamu ho center ebeje so that's Hebrew that's Hebrew enti say eye no ye de akɔhye eye September 26 September we say September bosumi ya ye wo mu afi ya ye wo mu September bobosome no ne de to so aduonunsia ye be aduonunum no anwumre de ne baba fie na ye de na batu ya kora no ne ya ye no ho na eye Saturday no eye aduonunsia no ni fie ho no ma ba bia di na otweda na wa akokɔ space ho ɛho a na ye bedi ye be ye awufusum no e de ama na ye firi ho e be kɔ eye Abrepo Methodist School Park ene county hospital no anase Kumase Girls Hospital na hwe animu anase ewo Gwai filling station na chi wono ma school park kese ho ene be kɔ akogu bresu ase ne anom na chiri sikasa ade achi ne yakɔ na ase asɔre ba ye be num na chiri sikasa kura ewo no ani fie ho ba bi edi na awotweda no aha na chese ye ne de be kɔ park so ne mom ne ye kata ne de ye be samba ne fie ho no na ya kata ofa tachiri kura ya da on so ase that's Hebrew me wura that's ye kronto arafo enti onyame wo ho hebal na wiei alaji onyame wo ho woni ofa sebe ene ye mamo ha chiachia mo na na tiburukusu nyankopon hira mo se na wiei waba na waba besom enti basa herbal capsules ene ne ointment no ewodwa so oni adofo pebito na wo use a ebeboa wo twa me na mentwa me homra ne ento aso apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye magenua wa bin abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and the one so ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox na Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawud fo yi a na yɛ Dawud ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 020168717 FDA age adwadie nkratoyi atum enya wona na ode kofo gallons bebu nsuo wo mfie ho no me hunu wache o na nansan de okɔhye he Yaw Asante waboa mi o me say a free bra wo kamfo Volta Drill Limited maame no se say ade minisuo wo haw biom Volta Drill enkrofo ndi omu ni adwuma o Ghana ha obi a makamfo woni ama ni bia di adanse enti ben sutuo me kire boho drilling ana wo pese wo meye blowing pump installation pump servicing ni nyina obeye ne kama
Volta Drill Limited adwuma penti Ghana hasese washita bebia Kumase ahodo daban na main office ne wo Sunyane Techimai Doma Asante Mampon Wiamoase Edura Sechedumase Atebubu Yeji Eho nyina ubehu won San kama hu ntamo a akama futa kofo galon saa da ni matuma Eni utri nkwa mamemfa numbers ne ma afoforo 0244 299520 and 0266 432210 Volta Drill Limited Ubenyensu Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye Future Life Smart Food bebo afeidie aya busuanchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ya ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Otec 1029 FM. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Arafo yadamase yakoya. Yasamba aha ya 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dwumadi no asugusu awutie enawiei hweye. Enawiei nso ya no aka ya hye ne nso se de fearsome 3. Eye enomiensa ebenage hebafo ena ede aba edwaso ene wa wutie mie na sebe yade enti uni ahoto yade ama wasei yade ama wagija kai na hye ne nso na hunu se yade nso de ya na eto de bia ade ba ko esefata sa wo hye ne nso ene sa yaresa bia ko nye no ene bia wo kwa se me kwa akonyima hoto na emom dwene nipadua no ahoden ho kane na aduro ben ye kan wo de badwene nipadua no ahoden ho enu nti ena me kamfo hepa plus pavi plasmos ediamao se enu we ye nuom yensa eye naturally made to improve your general well-being enti na wi awutie mi se wo pese wunya enipadua mu ahoden papa ye beboa wa mo agina branea eye se nuom yensa we na abe use hepa plus pavi ena plasmos se wunyanya se nuom yensa we ya wawie we obi a stroke nyodwe yade how pa ene wakadem untumi mpie nkoma ana utumi pie nso kura no asebe wagija ukura poma ana wachia ni nyina ye how nonom hepa plus pavi ene plasmos no bi we obi a waye mrempam esichire yade ne emojabruso nie srade tamwa dore wo ma wona mo na onipadua no baabi woso we obi a typhoid o how watenka teko chese yade no weyi kwa na weyi aba edi atrantwie saa pe hepa plus pavi ena plasmos na wunyanya sa nuo we miensa wia watu adi ena wia ye kan enuo miensa ye obi ansuo ene ye wo bia nso to paye baabi eto nuo bia wo befa bia nso ubenya sa nuo bi na wato na wayusu unti bibia se aye numbers eye 0542 778572 ena 059 1367 unya fresa homa wiya ebeneje ba afọ ayedi no ya ba ebeje so ya no be kasa de wonti ase no eno ne ebechirim ena wiai Volta Drill Limited
yenso yetu nsuo enei utiemi a utiemi ensuo enye nsuo bia ni nsuo ni nsupa wate ase enye nsuo bia ni nsuo ni nsupa entime kan odi awani age enkwanche afuo ya betu nsuo wo ofie ama ho enti wani age me pa chaw enye papa enye nsupa nti enye papa me ka se ye ni ya no no akotwe nsuo ne di ama wo enui washa asie onko kakra beye kakra no etwa o wa dum na chance na nsuo na tumi asan ba enye papa eno kura no so obu nsuo si ho a upon filters a wasese nyina echi no na efia san ba beta ase enye papa misrew o ma ntumi antu ankofom na da bia me ka volta drill ho asem de kire o se we no no onum wo mfidie no volta drill fo no onum wo mfidi papa enti mfidi a yedi betumi adwam akwa asase na yase na ya twinsu kroje edi amawo eni de volta drill fo atu afei onum wo animdifo a enimu nsu adwuma nimu enti mesra wo fie ho wadwuma mu ho wo plot bi so anansu adwuma a wo ye wo kro nimu se wo pensu papa na watu ama abeyen ka adum bi dia hye odi animu nyamo a eya ma volta drill fo emetu famawo so wa man kwanche fo ebi nso abetu na se problem abamu a eye wonum na bamu obetumi asiesie ne kama edi abawo enti oye blowing oye pump insulation oye pump servicing any problem bia wanya ewo bo otuo ho so obekuma se ya hodwo da aban a eho ne main office ne wo obesunwan tachiman obadoma afi asante mampon obawiamo ase okọ mampon kofi ase okọ adwira okọ yaji na wokọ secheduma se a eho nyina Volta Drill Limited ye won krabata Ghana baby a wo so wasase wo ha baby a pese ntunsuo ne wo Ghana ha nko ade a ye no manie je freye oni yen kasa na ye moao eye 0244 299520 ena 0266 43 2210 first ahoma we oni Volta Drill Limited for nkasa na de wonti ase no eda wie ye nchirichimu nso mfama ho na awurade fie heba center Dr. Mankwa eda wie ma menchi ana me ma wahana me musase wompo no emute sei papa we na da ne da ye ne hia wa afidie so o ka kire yen se ba bia woni padua no tokro da bia no eduro bewura na wura ewura no eyemu adwuma na ekwa akoya ma se be ya oni padua no benyina hoto enti ene uyo obi a wo etiyade atena wo so ache o wakopa nenso enkosi aga emfa mawo me pa ache ko awurade fie heba center papa no titibremu awurade akwa Dr. Mankwa papa no wode hamama ne ehini nubna wode yadwuma wona so ye wo papa no nese uyo obi enemu yade a wakoti bie ho mpane ehunro ahodo hospital cars ahodo nanso ni nyina nkosi aga still enemu yade nda so wo so hwebra wo bre ama sese kura waye mre oba ama nsu boni bigu abetwa wawo ama onam ho twetwen ho hyehyew nom ne yade nem yade nya yade pa bra na papa ne mfaduro ngura utokro mu na wo mo awunyisa na mu yade ni mfiri wo de ye twere yade wodi ye mojabroso wodi ye asichire yade ulcer ana typhoid stroke yade aka wato wuntimu twetwen koko na hawo obema na wu ana wayemre ana oba wo pawo unsabu mu nso nye brewurade fie herbal center na waye dunsinia osi kwantempo ho na woma abrefo enya home papa no wakrono mbosie Red Park ne number ye 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 unya fresa homa wiya Dr. Mankwa no abeje so papa no ode obekasa ewie dia wonti ase bia no ne bechirim dia mawo na matuka herbal mixture no nso aduro ya dodo na abone nsamrane antenas aduro matuka herbal mixture se aduro wei na onipa bibre bia wutie mie se wunya binom a wawie wokokra die nti ameka sa asem wedi a kiro de se eyaduru a wonom a e boost we immune system no matuka herbal mixture se aduro we na ayo bi a pressure
how pa what ye pressure mujabroso ana what ye sichire yade diabetes uto de bia na wonan na se atatai wonu ato awuntumi ne di what ye nso utita dwaw ama wani na ye wo ya what ye stroke adwodwo do wato fom ana usisi de bia ye wo ya wonso watenka ateko ana wa ye mrempem ana wonso nsabuo munye saa na tie kope matuka heba mischechira kwai eduro we beboa wo ebe ye nkonya de amautu eduro ni yo kumasi ya oba mistie bada ni heba kolinak ene apidanka ho nyina ubenya matuka heba mischani bi oko haluseba won kran Accra drug lane ana crisis the answer takrade ana Kingston wa sinfosu ho nyina obenya bi etu akoton ba bi eto no wa won patam won wokọ na okase wo pe matuka heba mixture no si bi di ho a jai fresa number we ana de ye wo de wonte ase de opese ye ne udi ho nkomo no ye number ye 0243 420005 ena 0554 36 3424 unya fresa homa we ya matuka heba mixture antinesi ya doni yani ya be beje so ya no bekaza dia wonti ase na nu ye bechirim ena asasu heba center so for samwa one odwuma yafuo nyina mama mo ha na machiachia mo abusa mo se mompo no emute sei arofo asasu heba center for na di kubi heba pada no aba unim se Friday die eye weekends na ahase weekends be ye da eno ane Friday na Friday so bai na wo ye bema na sebe wa ye mre wo kosini animu a chese nkofu inioma na akotwetwa bia na wakọ akọ no no bia na wakọ akọ spray no bi wo bema ho a wanhwe ya wuku bema onso da bia yiri ye ko break ra obirua wade esotia na etie me nso mepedie mu oduo say first na mamtumi me hutumi sane me say wo hutumi sane 2 minutes wo ye pe na wagene me wanhwe ye oba ne befo achi mesrew enunti ena kubi heba powder aba sedro wei aware bi gu a ya na wonte ase mesrew edro wei ne besiesie sa aware no wo de mabema ne bi ememe maduro ni o oba wa hunu sesebe wukunu say wa ye mre no onkase wo mpem no ontumi ma won so honto uhun sanel se be ya won so ho be ye fe no animu nchonchom bra beto kubi heba powder bi koma akro di ohia ye nsuo de sagum na kanum na ye ne tiseti na kire ti on sepe na de nkakrakra wawie ana pekube nsuo na o de sabigum kanum mira no mamme wati ase no mamme bema onso ye ho aduro asasu heba center foku bi heba pada no eno na beboa wo de tena ho obi anye wo yere ana wo ge kubi heba powder eye powder ye nsuo na wo segu kubensuo mu anansuo de na wo kanum na so nom na be ma airphone no santwe ama emrewe aba 2 minutes na abo no obeba atra wate ohusane oba ne nso besane omo de ne kra ye friend say so ba je bitwi jinso nyina wa mo jinso dabi enyo orgasm says scratching opa empenyo na she na ka so much o sibi ko bi sam papa me ka so maja kwa bi anim na wo kohwe she o ka sa agro yesi mu ache o yesi mu odi me ma untwi fam so yesi mu ache basam ka sa asam ne de chiro atie for your friend say kra says scratching wo ba jonso enso na nye original Johnson eno no Johnson na nkasa wo kubi heba powder bra Otec fia ha Asem Beba Dabi fo no wo bema na Johnson enye yiri Johnson urination enye no bi esi ya scratching enu baako she kasa gro wo mu de muntie momra Mr Heba ne blazer require mrom ho honzo benya kubi heba powder ne bi okọ fa ta drugstore wabu akọ Fodia station ho ebi ho fodwo heba wasante be kwai okọ smart deba wo boase ho nyina kubi eba pada nbi ho wo de se wo pedudu atu ana wo pe bi ato ba bi a wo ne bi ni wa fresa number we sisi ya eye 0244 1666
02 ɛna 0243 505775 ka ya mama be bodi bi se kubusa don ka samasi ɛna wiai Moses Fojo Borukash on the way edim ha asemi ɛde anamɔ ɛna kwaku amankwa awɔwɔ dɛma ɛna wiamu amutie yɛn wɔ dɛma nyina ayɛ kyea mo munua dɛma ni de hye baako na we anim ha yi dɛma nso de entosi wɔ dɛma akoma dan ɛsɛ twa bɛfa techimenti ane ade nyina entosi adwuma kɔso pa na sɛbesɛbe oni obi bɛyɛ adwuma na bɛfa ne mfifire die tan jataba kwaku amankwa ya yɛse wɔno wɔtɔn prekonam ɛne prekonkwan yɛse ɔne nakasa ɔwɔ yi ɛwɔ ahoma ne so ɛdeɛ nti no ɔmaa na ɛdeɛ nso no aka akyerɛ wo yo na me das encheti fo ne mo makwaba me ma me bi obɔ mpa ye ma me pa se me na na amena na ese me wafrim na me mfa ne currency ya e friend nana nana no kre ene ni pa ina na me ka no na Ike diaba no o se e friend is SQUIRTING squirting no diaba no na me ka kire yo yate eya busa ona na asem na jai wo papa the woman na wa o papa be da wo nana wa eya busa ona na asem na jai wo papa na ona na nim de ai me busa ya see your friend is squirting yo nana kwaba ya ja ya menana yes mu acho kwame na from Boase rewrema back Kumase back to Boase rewrema to Sehi Sako rewrema come to Kumase why you trap yourself free come from say so honey wo yenti mede ye free so rewrema to say free abi there be satam there say da obi trap yourself there wo da abna mi nda satam de na obi na me ye free no ba bi aye na obi and am de be chance ye free ye no she come we wo wi ase no ya bro kwame mo kan say ya na ma me ra ho etiefo mo ahwe ya mesun program ne ye nya biem untimi so ya na me ra ho ensem ni bi wo hono mo a ya na o kai wachiri na wansiri bia ubewu kura ubewu well let's song on yanko yedim me da say ene kwaku amankwa di nkomo na ono so wachire ne humu nti ye se eya nkunta na ye beye ti so wa ti me di ne commande no se mande no wo ba bi di djuma ontumi manti ye mane na awotwe ene fie na awotwe no chese ono kura sika no ko free bank no de ye adwuma entosi sika no de odi be ye adwuma no we wontumi monko fie ono ana ye ni bi sa no ka kire o program no so otie kwaku amankwa ni tie oguso otie nti no wontumi monko fie nti wode apaafo ene di o se fodwo ntumi monko fie every ya paafo ne ekodi djuma abra o kan o de koto ne papa anim ma papa ne frɛ no ye se adwuma no waboka e ka bai pa ama be 200 million de wabo wotete nti ka we nye 500 to no 500 cedi 500 cedis nto no nto tie na de wo so de ne ko police station wo de na ba ha sei nti wo da nyame asese waba ye Otec ha ono tie ti nyame ya adoma ene na wo twe ono so beba na one na be yen kunta se ka bade ya ne o munyina nko na mfa so beba na o muwi mache ti na sema o ka de kire ni ti nyame ya be hwe nti nde na wotwe oso beba yanim ha okay me da se eno ane hia me ma bedwafo enso ewa ha but in the meantime before say ma bedwafo bebem no
wudi de owura Ajenim Boateng offenso Namon Senior High School we PTA chairman and ne wanya afiko aka wonfie ho oba de achia me ye adwuma wo Otec FM ha eja Ajenim Boateng so ma happy birthday osre nyankopon ni shira osre na ho bambo ne nyinkyere ne nkwa husan so opanyini ento so na enya okese happy birthday to you we are pest careful enso etayechi ene uyobi a o sofa any cardiovascular disease bia wo pest care ena odi wani bekire ahai so odi wani kira ahoto wa hawo mo a esikyire yade ntimuni ahoto mo a mo de ye sebe mo mema fonfon ese wa ye mrekura mpam edura anadwo a wuntumi na ana wanya hawo prostate mu o cholesterol wosoro ana unompe mu hwe wapo so nyina ya omremremre awona wo pe na wunya ana se enemu yade bi no akwakote wanya dwunso twam hawo ni nyina no pest care yedi hu dwuma se wo se ohawo aba ho ana wanya hormonal imbalance emoja broso na hawo ana skin cancer ana skin disease bi a wanya ye ho adwuma wode ye asthma wanya ni ho haw stroke abo wato ho ana waye kese abroso bra wate ye bema wakwa akogina sen ye openo no umpe wo bolotoscopokoto soje kakrakapa umpe sa ye bemu wodru ba bi a wa opese wodru wafu aye kakraka dodo ya wrato bi so bra na ye nya ho adwuma ye nya flattomy wate ye be build nipadua no ama stretch marks a agi nipadua na boso ni nyina na beko obi nso wo hodmo ye nyashless nyash na wo woni bi tutwam kura obi ntwada ni nsa mehwe ni nyina pest care se wunya ba obetrenu or the vitamins ni minerals ahodo any machines ahodo nkambum wo de beye ho adwuma ama hoto a wo pe no nsa aka hwehwe ye okumase ya ewo bantama ye be gi runabout ye wo medlab building nachi okonkran ya La Paz Nyamecha Junction ye be Ghana Water Company no ena abata kwan so a Roman stores ne Zenith Bank di animhwe no ho ne ye wo okọ sinyane a ye ni total filling station e be Cocoa Board ne di animhwe ena aba ba bi ani nso a ye ni Sahwiman Rural Bank ena wo na nkurum oba Sahwi so mpomamu a ye ni Church of Pentecost ne di animhwe afi takrade anaji Queens of Peace ye ni Goyal filling station no eni di adwe na Tachiman abam number 2 ye be police MTTD office no sunyan kwan so asem na meken ye number ye 0530 122 500 and 0268 47 7660 sa oni obi adwuma na sekaba enkonta ne kire sebi pejamensa je 5 million na ekaba wadi nipa natem ya tenye wadi natem sa wokobo besia free bank bosia na yesai bosia na wokoje no de na wode ye mami hunu eno na yankuntabuo no na yempeja yenzanko yi 5 million where did crash we atam sabe woje anko je 5 million obetena manim a enkam de maban ba hwini trim kwin sa we kwasea crash mini watam wate nyesa teni mesese nka oje ya na yeidie wanye eno ode aba enti bebu akonta na sa 200 million wa wo so kokoje ye no ma ye hunu de ode sa 200 million no eye bra crash ya we kire se one na ye adwuma na yemfa ya no keke ena eka enti wutie dia kwakwei amankwa wo dema ene na wotwe obeba na aba bekirim eja kwa me akra famiensa ekone na akra me dase na yenche atifo bi na me hwese se afri babia injirum DC no se wo se abrante ntimi mongofi na wo so ntimi ko mongofi wo se ko don tosi na nye nkofi bonko na yento mantosi se kwa manko etia enye ntosi bo ngofi bonko na ye ntosi ye wo megu na esiri na wie kura mpo no wo konsu aguso
na mo ansa na mabobo nkofie ni kura ma sa tim na mu tim ni kura mu tim no ne so nkofibɔ ubetima wi ansa na mabobo agu e bia ansa na ntosi ni bebre no bobo agu prensa ansa na wati ntosi no nti nkofibɔ nkwa na tomato stie woni obi ya ade a mani no kura na adi nipa ne ba o ye no wonye obi a oni ne ba be ya adwuma mpo wo se o si dia wonye wo se na kire obi o na wo se obeba eye se wo se obeba no wo se obeba dia se me reserve me comment ni bi ko se o se obeba dia eye pa se obeba me na me kwaje me 200 million se me de be ma afu na me se na nakro bia bra na enya adwuma no ade ntia wo ba na man tumi an kan kire se afu na ye be ye na me de bosia se na e kwakoye nti yire ho na yenye na ntika na ye ncha mfa so wani nyina wantumi an kire me na obe yi 5 million se ji na nkwan na ohwegu no so le nkwan na ohwegu no so na ka fu no ye no ade be wa wo ya wo sisi obi a ma hu se wo so ye nipa wo na edi sa de ni duwa enye ode ba kokko man kwase obeba ntim na me nka bia me esa na kwa ode ma me fa bi nche obo na oba o kirem dua na be hu ba bia de susa no body ho be fa. That's why I love that. Oba de achi ame akra ene na wo twekra che nso obeba ye de nyame asese waje atum so obeba ma me nchi aye da mu a etano so ma ezidi boga na ye frɛ no ne yere dina akra de me kan se so obeba eye ese obeba fi se ye ha de ye buta ye pa ani asumdwe fi se krachi sha ase kasa ye no onye obi a wonne no ntem ewa asem wei ene ekofa asem aba wo ntem mpo o maame o wa asam adumpo nim se akwada yi woye ne honam ade fi se wono aduane a na oja ne biti ni se nam wei so ma akasa ba emanya ayesa sama ne wa sama ndokra na yere be ho akwada me didi ma ne bidie na ye den na woye ne sa se ye papa se ye bone nti ye so obeba na ade ba ko a me kan ma ye nyina ye tie ne ate ne se ewiase obi mfifire so mfa so me mfa da ni emfa ni da eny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 en
ho kra no a sunsun so aso be ba so me gisa ne ma ni di papa ade a eye nature ase eye abot de enhihye ya eda ho no me gidi papa me suro ye no chen ni aka bia abosom de se otimi ko abosom so kwadane na emom saa de na nya wa unya ba bia anko kwadane o sofu mpo hunu no aka kire wo efiri se wadi obi fifire so emfa so enti se woni obi ye adwuma emfa ne se bi ebia wagimi ana se ebia oye kwensani oye wini na adwi mu ha edemedeme nyansa egbu no ana me ye fast na ma biti no da bi wo ye be fast biti no na sunsun mu de fast no wonu ho o mo no mo ye heliaf ne santi na ye to yensa ade afre wo wura se obeba de a omra na yento omra na yenhwe se be ya asumdwe ebeba enti wo wura se obeba de a yensa ebre kra ye bejai atwen na wo ba futu obi ohobia na hihye bi ohobia no yaye ama bibia atoto din yo obusian for sabre di ye Dr. Dawood ye ko Dr. Dawood ono mo sabre ne ba no ababedu sehwi kwaye kese no mu na wowura mu a Dr. Dawood de haban kasa wote enua kasa wote wona oduro o se Dr. Dawood no aje so yes enua yes enhoma wose dia na ope wose mepe obi a o pa wo aduru aban se beteme ampa sabe ne ba no ewo ha Shadrack obeni akwaba bejuso nana edie na ekoso ewo Dawood asoye bida se medical chia Otec 1029Fm for na ahwefo nyina woni ehwe wo social media Dawood Eba Hospital adanse na meka se ekoso esan se de wagie de no atu anamo aba nko ade na nigie ena egusu a ekoso esan se ye ti radio so ti TV so a de ebeka no se wotie na wotu ho anamo a eboa wankasa enti ebia nene de dikan a obi etie yen ye hospital no Dawood Eba Hospital kuma se dweso ye wadweso krapa Metro FM Junction wa baby a wuti Otec bia obisi kumase a na wabo modern afeje so ka o catch meet and drivers obisi wa krapa Metro FM usi wo Metro FM Junction wa usi ya wo the filling station wo kra na obisi ya
bisa woni yete woton ne ma nyina wo se me ko Dr. Dawudo ye Metro FM dan na chi wa pe ye adwuma dwo da kose memenda kose da nko na ye nya adwuma na gese wa ma me pacho gese wa ma utumi ba nko ade a adanse no se ye di no odo de ye be kofie ebi asabre omfie na kwa anim baby a wadru no wako pension ana wonya nko pension yade a wode nam hospitals a wodo a wode chin pa your prostate hawabum prostate cancer prostate enlargement ebi kra wode ye no wuti anye yie ya pass catheter ato bemam ya share rubber Daudeba hospital say to Anamombra ye ba ye be almost 3 years ni abusuafo emema ya share won rubber anya menam yeso a ye rubber no edoso bebre enti yese de o tie esabre no wo de no ye nyanhye rubber na emom jonso no wonte sa jonso de o ko gina won sa wo jonso a wo chima ansa na aba eba nso akakra bi na asa nenam ho obi de akra ti me fa ne nan ho na na try mu nyina asai oba Daudeba hospital obeje de se dua ma yaresa ade bia wo ho achi wade wo asase so age se nyame a nkyerɛ wo se wei na wo ho achi wade enti be ma wutie na prostrate hawa bam o brands ana wadwonso ana wo de ne mu bia to the extent say o kan se dwonso de wa na enamonan ho eno na edru ba bia ne ye bɔ ne pampers etatu mpanifo ne pa ba bia wutie se ukunu na sa ha wu no so ana said daddy uni mo bia wo yonko bia na wa mu na wo sa problem ya wuti Asem Beba Dabi e wo Otec FM a Daudeba hospital se bra e be ma ho adru na duro no ye de mo ade ehia ne sa obenom sa wo heso no ma abreti e wa bi mu obi ba 2 weeks time obi ba 1 month o san ba review no na ye yikatita na so oba ono ana num to se doctor sisi ade me amitimi dwonso kama mitimi control dwonso no me dwonso kra mitimi poso na wa test ne prostate no said yete me pa che so wo how we are to ho anamona bra ye wadwe so krapa Metro FM junction wa obesi wo Metro FM ho a bisa me ko Dr. Dawudo eno ane se ye kire hwe abrosan ye we anim we ye obedru nso a wo de anije be kofie be ma anije ba ko pa ne se wadwe nso wie se bi no wa proteduem enso prostate ama obi wo ho a dwumadie bi koso kra ya to ye nsafro no ntimi nkwase Daudeba hospital wo ho adru to ho anamona bra na wo ba wo de anije be kofie wo de ne nya wo prostate na emomu se ade ne da fom tim empeja kra emaniti so kra na wo de no epeja ba ji se onu madru ansa enye sa ye ya na ajojo Dr. Dawood ne yefre na epeja wo epeja abusuafo Dr. Dawood we dru efre na epeja wo epeja we di mfie du yokron na we ni da sugu so wakoma da so pompe efa unipadua ma moja koba Dr. Dawood say to Anamombra that the would ye mfie sen obe ma ne nya adwuma kra openi ba ko ba o say doctor isi ade aduru de me yire adibuo no mpo de isi ade age agu kra nso mintumi nka udi agro obeko ade da form Dr. Boame na ye kese ye ni je abafie because sebi oba no nso watinka watena ho a ti duru ba bia na ne kondo no nso kotwa no ye ware ni na nsempi that the enka echi to Anamombra enka se me di 50 years intina me be ma me be mewu yare be ma wuti ase a wakoma da so pompe moja fa ni padua mu a ese obe ma ye adwuma enti be ma bia wuti Otec FM sabre ye number ye 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0244 88 64 37 obe mawu anasa wo de ne nyanwui oba Daudeba hospital a yesi dua mayaresa wo de oba de hia memfere emfere yare hu de eto obi onam a wo pa achi akwan no be ma bi nam wo de wo hia oba bi a na o kire de nsemu a kire no ye ka say oba Daudeba hospital bibia ye confidential it is wa call hospital bia de one doctor beka montem asem oba nyame nam ye so bibia be ye kama oba pa okwa aware na nije ofie be ma na ye wedding ni nyina eti di ohwehwe no emma awo ne mma ebia wodi kan efa afuro ade ne nya be 4 months ade na say wanya miscarriage efiri ho obrampa ho da Daudeba hospital say sa wuti Otec FM
anase maame wo ba no afre wo se emu aye den one be ma na wo ne ma fa ne brother wo de ba hospital yenim de ye ka ye ba adweso foforo ye nua ba bi a oba ho enne wa wo triplets ahinasa na de ba ko ne se wo wie no nam no odi adanse ba ono amu de o ma hu bi o si o said you head in Saka. The penny say, Obebano when your resource. Into Obapa say, I want him. Into na wonama. Wako hospitals, ye call ye catch or said the yan say, Bosome son a sebi. Bosome son or ba ubunza. Where the 50 years, equal 60 years. Now Bosome son, na se ubunza unkwa dia. Obada would ba hospital. Bibia be fine. And nije bebe fee. Ebe pa ho bosome no so ebe pa ho kama anase bia na oba yade bi nti problem bi nti sebi accidental ye yi womb ye yi awode no ana wa wonim de ekoso a eno nko asa ane ma mi nu nko na ye ntimi mu awa wom ba se bosome so na hu moja anim na bosome so na bibia ba to anamobra wo ye be ma ye kan se wo sen ha me yiri metie bema na nya se oba bema ne oba hia mu dodo bi a opebia na kire se otimi nyensan oba bema bi wo ho ye bema otimi ne oba hia dodo bi opebia nso ne nkwamo awofom obi kra call hospital ya ka kire wo se o sperm cells ne ye 0 o se no obi anyame abom ya me sperm cells ye 0 de be yi nyame si dua ma yaresa dua e ma yaresa ade bia wo ho achi wade wa asase so fa hye wutrim emo obi nka nkyere wo se bibia ni ho obi ntimi nye ma ne nye yi ate se nyame amfa nimde na amma wo enti wo ye be ma wo call ye aka kyere wo se wo low sperm count ana ebi nim kra wo bada wo de ba hospital a ye be boost no ye de wo beto aduru so ebreti e wa bi mu oba ne ben wa wo de kosohwe so oba ne men wa wo betimi afa ekyira akohwe ende etasi normal enti ba bia wo ti Otec FM sabre daddy de can dey say no say what buy ya so ye ho anka obeje de ye kan nyina atum doctor number ni be 0244 886437 0244 886437 ebia na we infections egugum bebre obia ne de there but the commonest ones gonorrhea, syphilis, chlamydia. Mr. also when your infection now I call hospital with ye or call your catcher say where you go no where syphilis. But obi the only status so cry. The who is all John so I said in the bear mamu ya no akoto me manya gunu no akoto dru. Mr. gonorrhea and chlamydia and essay. A very similar. But bacteria be a bacteria also. Into one here I'll be no now see a drone in yajuma. Oba da wo de ba hospital. De wa wo pane kra syphilis no gonorrhea na enko oba da wo de ba hospital ene o collapse o de opa oba na ye de otu aduro no so a de hia ne so obehwemu anoma ma ya de ane hia ye no wo hwe so no ma wo wi a obetimi akọ hospital bi ana lab bi akọ test are so when you gonorrhea na syphilis ana chlamydia oba ma no fon ana efon so ana hoden e ba fom emu nye den ni ye complain brother wo de ba hospital yanya pane na ye de be wo eduro na ye de be ma no anom na akomoja anim because sa nam yare ebi betima tena ho a kopim wuda obi nya bi time onya 18 years wanya 65 years e mo anada so woni moja isi eja ne sisi yade eja ne tipai ne ti etimi dwana eja ne na asehye ne na asetimi hyehye ne duru ba bi aso wati agam eja ne nachi kasese no emutimi ye ne ya eduru ba bi asemo bi ne nam ne ho sabi ono an ubisa na sisi ane mema sem kura no eja dem wanya nam yare na so we treat ye enko wanu num nuro na enko a brother wo de ba hospital ye ma ho aduro special gonorrhea ne syphilis no ye ma ho aduro special wo de ye no utimu se nsan bi asisi wo be ma na tena no ana wo ba na niam bi asisi so ama o menstrual cycle crisis o menses no first na eba 5 days sisi eba 2 days 2 days no cra first day no and I say bad do I say ope a free second day no na etwa e wo mu a obense bosome ba ko timi bu nsa ba mi no mesre oba pa wan hwe besi wa wo ho kwan wanyinam yare na we oba ana ba ma oba Dawood Herbal Hospital obi drew ho e wa dwoso krapa junction Metro FM junction ho a
what the Krapa Metro FM junction hwa na obisi wusi ya ema na tonton ne ma wo nyina obisa me ko Dr. Dawudo eno ane se ya direct na waba your number no is 0244 886437 0244 Ofra doctor no be kasa krabra na ebe na Dawudo ointment ne capsules no wo dwaso be bia pharmacy bia obeko bia no also me to Dawudo 360 capsules enra me ye program o Adom TV na me wie woman be free me free de chem so was first what hopa ne sisi no etwena fa ne kotodwe ne duru ba bia wo nante ana ese ne nan ni mu aye no hoju wa nya de bia nsomu anyina ho kakra na o ya ate ahwe enti okoto ye capsules ne bi aboa ne pa na o hwe enti nyame nhyira yen na me yen sesa yen sa no odi ho adanse nso wo de chem so ba bia owo enti ba bia wuti bia na wo de ne yesisiare sisiare wanum nura enko onsa no na ye titiriti obi nante anempaboa ro this will be catching system patch o mpaboa na ro daddy o mpaboa no obi nan na efiri ne kotodwe kosi ne na se du ba bia se ye twetwe ne ntini no etime wo so a na ejai akra wo ba se ya se nsuo tuto impo de ompie o se da musa o ne koniti o take from a onko pharmacy bi e ben no say ye herbal shop and over the counter you can a drugstore okwa also pay Dawudo 360 capsules and then ointment Dawudo 360 capsules e to pa ya anopa oto a anopa didi no miensa anopa miensa nwumre na ointment no the best rest baby e ye ya so wo sisi wo nan wo kotodwe ana wo nsa na ye titiri wo the ointment best rest so capsules na enye mapemfo enye ma wo ba wo ma akoda no fo akoda ni 13 years enye ma no na emum eye ma no ma maduru eye ma enu ma maduru oba nom be ma nom enti wo ko ba bi eton waduro bia bodin wo se me to Dawudo 360 capsules enye ma nkwa na eno en enye mema nso nkwa na eno enti oto anu atobi abra oyire ma me oto anu atobi abre wukunu na ade na ye fe science ade na ye 360 uche mienu ye 180 ye ka bom ana ye fe obenante akoto asore aye bibia enkoto memaduro nom na oto memaduro ne nom na obe magina so awusisi ya wo ya wuntimi nyusu akra ende ye da ho ase kuku a akati abaso as me man fertilizer na we huna mane so amwane bewe sa na tie ti ko pharmacy bi e ben o herbal shop over the counter so ope Dawudo 360 capsules and then ointment nana number is 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Dawudo Herbal Center Osidua Mayarsa akranya menshira oni yetif onsha onso adofo enawie Shadrach me friend Big Shark Shankus ena dodo na afre no enawie ono ena de Dawudo enkomopa odi aba besumi na wa wutie na wati ni seye sebe entena ho na menya kasa bia de sese woywa de se ubetutu anamon na wakọ se hospital ho na wo kwa ejeso krapa udi esi wo Old Metro FM junction ne so yesi wa busa ana wu misa kra no a ekwan na yesiu so free krom na eba kwan na yesiu na yagusuo no fa sa kwan ne so obenante be 30 seconds ana 1 minute bi no waduru ba bi a Dawudo ba hospital ye wodo o yade a wode nam ahai ubenyu ahoto 360 capsules any ointment no ende wodwa so nsuo ne toto weda ni mu aye nwunu se wunya bi srasra na wunya bi memene a eboa ma oni padua ni gina wasori ye fresese ya na woni yenkasa 0244 88 64 37 0244 88 64 37 enti fresa homa wi na oneye enkasa fajo ote asem no ajataba kan yese kwaku amankwa kan ye no oya we say kwaku amankwa akokobo besia 200 million dabi wa kan chem si wa kobo besia
no se wo kura wo honya de untumi mo nkofie nkofie na nam chirim se nkofie ne de fa baade na do ne bibia de baade se bia ne nkofie ne mogu ho ne fa baade no ka kire wo se de nti ne nkofie ne mogu ho ne ye kofa baade na ye nazo no engine by force ina ne nsu so tono mu aye dene nti we de to ye no ma ye fa na gati fo kugina mu ye de e body free wodi ejina su nti nyasa wo honya de nti ne wanfo angobo nkofie nazo ni nyini nti bi so to ye na no ugina so kofa baade fo mo boy ene ye so ejina su timiye wanka nkyerɛ o sɛ bia me nkɔbɔ nkofie na aka sɛ me ntumi mu nkofie david wanka nkyerɛ me unim sɛ wabɔka ɔbɛyilo ɔka ne sɛ ɔboa ɔyi 5 million sɛ nkɔɔde ma wo ɔbapa ne frɛ me sɛ nkɔɔde 5 million ma me ɛna meka sɛ david ɔnyɛ ɛna wanyɛ enti na awɔ ha nyankopɔn yɛ adom a ɛnɛ na awɔtwe wo ne ama nkɔɛ nyinaa bɛhyia ha ɔmmra mebu akonta utimu bi yetimu bi yetiefo timu bi na yehunu baabi yedi susan no brode hono de ne befa wate yo yetu asem na hyede na awotwe medase okay awia adofo von that beauty shop for ma ye na wo no nso ase ena awia wutie mi se we ye saloon owner o ye baba ana wo ye hairdresser na sebe ope akadia mumudidi djuma eye von that beauty shop ena me kamfo wo nom edi ama o kire se wo de wo hobo vondak fo na wo pe dryers eye hair dryers o pe wall ana standing ones a ni nyina obenya bi e wa ha se wo pe saloon trollers o pe sink o pe relaxex ebi te se mega growth shea butter ana olive oil ebi wa ha o pe plus nail accessories UV lamps acrylic ponders ene ne liquids a ni nyina von dark beauty shop yedi ho dwuma na wo pe ye kira kwan ya ahai ye tuton ntimu amutu sa ne o mai ton momra von dark beauty shop ha ene ye to ne nkronkon so edidi edwuma ye wokumasi kejetia ye be kejetia police station no ye be police station ne pa ye shop number no eye G1595 G1595 and your telephone number and so your 059 892 6246 and a 0247 133 203. So wo fresh ahoma we ya Von Dark Beauty Shop for ebeje so no bekaza de wonti ase no eno ne ebekire mu di ama wo and a grow fine herbal tonic eno nso ya duru a digital herbal for the this duru we yaba ene wa wutie mi anuoma nkoyie ewo nipadua ni mu emfa ma wo se nipa na me kanfu grow fine herbal tonic e di ama wo se wunya se duru we bi na se wono nomo a ebwa wo pa wa wanumu ato a wuntumi ni di onipadua ni mu aye otitriti duru anadwo a wuntumi na wo be sore no aye boho te se de ya borowo me pa chew pe grow fine herbal tonic wo ye adwuma den se ye gya ho ana awia so wo gina ntenten che eduro we se wunya bi na sa wo no ma grow fine herbal tonic natural cocoa wom enti all the necessary vitamins here ma onipadua na woden no ebi wom grow fine herbal tonic eduro ne ye pa ena oyoba onsebu mu problem aba ho wo de ne makra wo de ne ba 2 days na twa eba ni tuma eba ya oya wonso de ne ba babro so hwe menstrual issue bi a oba wonso wo no pe grow fine herbal tonic nanonom na ono no mo a ebeboa wo ye de ne ointment nso aba oba bi a ya oya se usisi wakiri bramu kotodwe wapone waposo honam bi yawo ya nipadua ne namu no unya grow fine ointment ya ye de twetwe a ema utumi da baby eto no bi abenya bi ye ka asenso na mu ebo ho dawru ya pebito na beboa wo digital heba for your number eye 0244 596532 0244 596532
32 and as in Louisa Herbal and Acupressure Clinic Arofoni Adesha ye Otec Maxima Kumasi heya wo de afaka ye Otec naka so obesi wo Maxima yensi wo Goyal filling station abonta nanim yesi wo abusa kwan a ekọ affordable housing no ye kire wa nante sa kwan ne so na bra straight ase ho obeba betu fie bi Ghana flag esim brasa fie ni mu ehọ ne St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic adofo St. Louisa fo ni madwuma kire se wonom de abibiduro kan de dwuma na wo se wonom nura anom a wanya mfaso bia hospital cars ya hudu obetumi ayie no wo se nipa no ene ye de acupressure therapy no ye de ye ho adwuma ye se nipadua wo nsam wo nam ye bemiemia the vital points ama wo yade a wo de nam no wanya ahoto wate enti wo a wanya prostate mu hawo stroke ache wato ho o pressure ewo high ana low sisi yade bema waye mrempam oba onso nioma nkoye wuntumi mfafuro oho titriti ye nipadua mu yaw ni nyina no St. Louisa fo ye ho adwuma enti wo ba na yadura ye de bema wo e ya acupressure therapy na ye de bema wo se yaduro ni acupressure na ye de ka ho a ye de beka ho ama wo ye wo water therapy acacia wood therapy olive application and afa deep tissue massage ye be yaw ama nipadua na gina brane ye numbers e ye 053 702 9464 and 0546 24 2343 and ya Bolivia Enterprise for almost future life smart food no ya aduane aduro ya sa aduane vitamins ni minerals ahyemuma tonchom and area ya kan se wo ye obi a yade bi daw so a wanum nura anom ahota ma beji ye future life aduane ahodinu ahyemuma ibi na kodi na nyi wahoto ebebo apa vitamins ni minerals no 23 ena ewom amino acids ya wo mako 19 enso wom omega 3 selenium energy protein fiber ahyemuma enti be kire oyadem na ye ma waduane aduru na kodi Kumasi Sofoline alignment ye ne multi home ena edi animhwe ye number ye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 ena wiai ye ne ankasa ya de nyina odomonic na anu ada na ode to ye nim se ne maame afrim na akwasi adai ene ekudi ne na awotweda odomonic fasa akwanya wi so adofo ebebo a ye nyina odamo ase nyankopon hyira mo onye mo kese ade a mo se wode hu nyina no onka mo ho se mbebo a ne wo apraman. God bless you very much. Adofo mapon me di de Krobea nana Yaw Asante jataba engine room hihye adwumadie no eja kwa me ne oba de acha me wote wonka kwadwomo ono nso de content ane so e ma munya ye hweye sabre de ya sorry Dr. Cash Gabrim ena ode ba besom magye nkwa defo eni asafo awurade hwe ho so yie se beye nyankopon ya adom adwoada ye besa hie bio makrao